Yeah, and also why na entramunte. And now the chief you Otec 1029Fm. O de mafiura. Na again na or anything dia wa money hwe. Send the Yaman woman be obey. Dear Nioma na you who do non so befa. Oba no. And Nioma be na di ja no. Asem Beba TV Dabi. mattress fine. TV, mattress. And a fine. Okay. Fine Usilia and access standing. Silly. And one no. Any Yaman will be an. And then Yaman would them will be an with me for Nina. But on fat them on your mano. But when you advance, then you make sure say or the baby feel rattle. But Okay. What the and I do be minimum dollars for Juma. It's me buy no. I'm going to cook at last. It's a real cool so. Don't so cool and I don't so good at the cool. Asem Beba. All kind of crowd. Yana me told me kwa na sra. Otec What do so 1029Fm. good cool him? Na die nti no odun so go hunkum. Na wo ye dan na hu say dun so de wonku nim. Na just so I just so good cool man say wada ma hu ya hu say so. Enti wo hua na wo hu ye. Me ya me the fan animo. It's the fan anim. Wasra wo yere dun so. O sre yaw. Me the fan anim. Aha. I hu say that don't son or their friend cool. Aja nyamenshira o. Ami. Me da obodi ase. On a boy asida tosumi no akoma mu mpanyimfo ne wabagafo. De tosumi ansa ankoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se ukwa awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukwa awale bisa. Na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere ble no ma ni ba Isaac no obompae na otumfo Yakopon e kire no obapa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina Good. timi da rade ase Yansu da ase. Ile
ɛna wiai ɔdoma nkuma nyame ɛna aseɛ enkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde ma udi kronkron no adɔfo ne adehye awiai yɛma yɛn ho aha awiai yɛma yɛn ho akɔaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha ɛyɛ Otec 102.9 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ da foforo ɛnɛ wiai nso yɛasa ahyia bio ne yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom dwumadie a yɛdie yi sɛ yɛba se yi a yɛka kyerɛ mo sɛ yɛde suadeɛ yɛka kyerɛ mo sɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na wiai a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsuadeɛ ɛbrɛ kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ wɔ afidikasie yi so na wiai dwumadie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so sɛ woba Facebook ne so woba YouTube ne so ana TikTok ne so a yɛ stream show no live ɛwɔ baabia deɛ wobɛyɛ nie sɛ wo join ne yɛ nea ɛyɛ ahyɛ ma wonianom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bintie enti hyɛ na wɔnom nya bi nhwɛ ɛwɔ wɔn so timeline na wonya bi nso ntie ɛbere kro na mu na wiai wadwenkyerɛ bi a wowɔ a wode ba no fatum wɔ yɛn comment section hɔ yɛbɛkan no kama wɔ afidikasie nso so ama obiara te wɔn so wɔnka awiabre saa abre yi a yɛkasa ya nso ya no asan akae na wahyɛ ne nso bio sɛ wobɛkɔpe link no fama wunua follow ye like ye ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia na ɛbɛbɔ wo nka yɛ na nso atumi anya akwanya na wawura mu bi na yɛn nyinaa yɛka bɔ mu nso asua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ awia yi yɛwɔ yɛn nuanom Be Love Radio for sɛ wokɔ Spain man no mu a ɔno mu aba da mu abiebiem dwumadie ne twagu ɛwɔ wɔn nso mfidie ne so ɛnɛ woba GN Radio so ɛwɔ United Kingdom mu a yɛwɔ hɔ ɛnɛ Patmak Radio Abawa FM Amansan FM Bweni Radio ɛne Sahara Radio fo nyinaa nso ɛwɔ UK hɔ a ɛwia wɔn mu aba da mu abiebiem dwumadie ne twagu enso wo ho yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV na no deɛ Paris France buchiman ni mu ɛna ɛwɔ Daache Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America buchiman ni mu ɔno mu aba da mu abiebiem dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ɛna wiai ɔgye amanie ɛna wiai apɛsɛmakan na nanie ɛna wiai Krobea jata majimadwa na magi adwa yi na wasan aka ya hyɛ ne nso sɛ yɛ som ɛna wiai yɛ ba bɛsom awia waba de kyea me wɔ ha wagye adwa ɔbɔ awia akɔ aba ya eja akra umpom te sɛ Nyankopɔn adom ho yɛ pa na so adom kro na me nso me ho den ɔde na bnai asan firi yɛ bio ɛnɛ nso yɛ da foforo ɛnɛ nso yɛhyia sɛ yɛ ba bɛsom ɛnsɛm wɔ hɔ paa ɛnsɛm wɔ hɔ good ɛnya kwa me wɔ hɔ deɛ me wɔ hɔ paa ɛnɛ nso yɛ da foforo bio ɛbena da ɛyɛ da abene enti ɛnɛyi emu abin yɛbɛsua deɛ ne akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnɛ dɛ adɔfo ne adehyeɛ sɛ woba yɛn social media platforms ne so a amanfo nso ɛwɔ so a ɔno mu ajoin ne yɛn na na wie ka hyɛ ne nso sɛ yɛnya ɔhɔhoɔ nso ɛwɔ yɛn mfini ɛwɔ afidie yi so ɛbrepam medan wadi ama mo nso muahunu no ɛwɔ afidikasie yi so na nɛ oba ye YouTube ne so a adɔfo ne adehye nso aba so saa bre yi a ye kasa yi se wutie na wo ma hɔ a na wo nso aba ho bi ɛnɛ ye wo crispo owo fufuo ɛno ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛnɛ wie yi ma ye ho aha ye nchiachi abone mo aba so ɛne mo adwuma pa ɛne adwuma dene a ɛmo nso mo yɔ ɛde som adasa Yankopɔn hyira mo ɔmoa mo na akora ontutumu anamo nso ɛmfansie yɛda mo ase ɛnɛ yɛwɔ lane ɛnso wɔ ahoma ne so ɛno ɔkyɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante yi ɛnɛ ɔno wabedwafoɔ nyinaa memamu nyinaa ha ɛyɛ another beautiful day akora me wɔ Atlanta me nso me de me nkyia soronko free ha
de bremo nyankopon hyira mo onye mo kese na ontutu mu anamon so emfansie awiai ye wonana entwi seminars enso wa homa ne so eno osi akra ya Krobea Asante wada meburu obanas gentle kata ye wobreman park ho ede ma menchi ogoromensa na menchi DJ Monkey eni abidwafo nka ye no na wonum mfamu ni agrokra yeah I know Margarito GH eno osi akra moro market fo nana mo piafo yensu yenie nene yensu ya yirede yabaha ye ba de suade muade suane ade kira amode maye wa afidie so no nana Krobea ye ne je ho pa ene me wa mankwa bo Steven so wa ha o se akra Yaw Krobea Asante oje aman awia ye mo ha wate ye mo akwa abanso ogoromensa nsunie ene o se akra asu odwunufo yaba yaba ne nso de na yaba ya mo akwa babio onu abedwafo nyina nso ye chiachia mo na nakua ene o se akra ya Krobea Asante wada mebruma ha na wie yenso ye kan ho George na Afrifa ene o se akra good morning wie wonu abedwafo mo hote se USA Bronze New York City ene yenso ye wo na ne woni team ni nyina ye da mo asebo mo abaso ene adwuma pa ne adwumaden a mo nso mo yo ene junior alone ene o se Krobea jate awia mechiachi anu abedwafo eburu na awia wo be Dubai a mensu ni tie pa wa ha na tama na me wo Ghana no na me wo brema UGC akura na me tie pa ntimba beduru ano memfa wuni agro na awia menso ma join the show no ya ene menso menemo ba besom good awia yi adofo ye wonsam ka awia yi ye won komo enso ebo na awia yi akwada ketua bi nenam mu na odinagro onhwe akra na fa akire ho ofa akire ho no maami tiamu frɛ no asomasi frɛ akire ho na akire ho de ehu muntie o oja kurom se wudru oja kurom na wanhwe ho yi a oja kurom ho no emu ehu saa netie wo ya akwada na no maami wo fie na wonkoa wo betew ho afri o maami nkyɛn se mi kodi agro wo afikyire maami a nani da fom emma ne ba enko mfikyire saa bre wiem aye din kyerɛ sɛ akyire ho na akwada ne kɔ no ayi ogya kurom muntie akyire ho akwada ne kɔ no aboatea betumi aka no ɛno yɛ ogya kurom ho members ne bia akyire ho na wɔkɔ no saa bre na motia wɔso paa no emotia betumi afa no ɛno nso yɛ ogya kurom ɛhɔ no yɔmani bia saa bre ayɛ yesu sa ne efre bibia mu ne amuni wo beti yesi amuni amuni bo na ye dwane emfikyire ho ye din a amuni amuni tumi ba wanhwe ye kura madam moku de ne ho baba ba jim ni nyina wo ogya kurom ho ɛyɛ ogya kurom members na bia de atwato ɛyɛ nipa bonfo maami nyina ho papa nyina ho akwada nkwa na gyina ho yeto ye ne hwe benkum nifa obi ama no de ɛbɛyɛ ne se ye bɛkye akwada no yede ne koye de ye pew enti obatane a nani da fom no se ne befri ne nkyɛn wa di ho fie ni mu na okwa afikyire a ya na ofre no saa bi na yeye enti maami atie mu afra kwada mfi na we na kwada gudie mu ewa akyire ho a na okoko hunu aboa kyekede mundie o akwada ketu akwa afikyire kodi agora ko hu aboa kyekede sabe ohun no wonima kyekyedeɛ enti wo se na we de aboa ba anie se wo so akyekyedeɛ mu a okeka ne honam no ba bia akɔhye na ade animu tontu animu ayese wafa nwa no ubehunu atwew no akɔkyem saa nso na akyekyedeɛ se ofa no a de akyekyedeɛ ye ne se okeka ne nan ne nsa ne ne tinyina no de akwa akɔhyem saa bi na yeye na akwada yi kura akyekyedeɛ wototo aboa beni wanhunu de yeye akwada yi se we de se ne yete no ne ho efe dodo enti ne yete saa de a mekisi no obefe akyekyedeɛ ho na kye se wanhunu se sebe wono nso abenya bibi wo afikyire ho na wo baaye no wo ya na dwe de na no kɔ ya na kabo akyekyedeɛ afe no wofa no a wofa anu yi
akwada gyina afikyire ho na watwie sumu en wo su saa bre ne maame nte sa akwada yi su o akwada yi su akwada ne se aboa kyekede aka no entia ne te saa de a ono nso mfa ncha kyekede ono nso beka kyekede bi muntie o enti akwada de ne se no abie nanum no de aso akyekede ni konkra animu waka yi no ono ne se kura na eyabu akura yi de ne se wi akyekede yi ne sha na wo hyemu no won hu se akyekede nso subi enti waya surprise en wogina ho se aboa na tumi aka me ama masu we ya aboa ketekete mitumi kokuru no adenti na me de mintumi nka no emo no nsunsu bi enti wode ne sene na maboa yi hyesi ho pena kani bia se be ya ono nsu besu de obeya akyekede bi akyekede nsu na we na panyini bi twam ene obeto no no se enye na asumasi ne ba ne o ose na nampa acho na haya wugina na ukura akyekede de ne hyehye wanum de wo sen keke ka akyekede yi de na hawo wose nana eye bibi me ba akira ha bedi agro ma be hu akyekede ne ho ye me fe me de mano akọ aboa ne ka kame no me de na nkaye nano na me kofie eye me fe wakame no ose saa enti de na won so pese oye ose nana se ne wo hye me nsami wo ye ketekete akire se me so sene no enti so atumi akame de a me so me pe ba bi a meka ne bi e be ye ne ya no ono nso asu ti se de misu ye na ose saa akwada na ode o pa akyekede aka ne bi ose ai muntie de nana eka kire akwada na wokoto na kire ho no enu bi na wa wutie mie me pesa wunsu tie na wo famu aba wose akyekede ono ane nyonko akyekede nanim baabi a okano a eye ne ya muntie eya akyekede ono ane nyonko akyekede enanim biaya okano a eye ne ya enti na awia wutie me onyonko akyekede enanim dia wode yawo a ebamu asu enti onua joni jo na ebo se joni jo bo a joni nim dia kɔ ne nyonko ani eye ne ya enei hinta dia kirefo abam ye kan ye na wantie akɔ wani o toto wani se ye hwan na ma ne kɔ wani se nkanya papa ne bae ena ya akyekede foforo betumi ayi saa ne nua akyekede ya ba kɔ no ne betumi akyera kwada no ba bi a ɔde si aboa na ebeka no enti senya wono ane nyonko akyekede ne betumi aka no ama ye ne ya ma wasu tese de akwada ne su ye na onua akwada ne be ye dai enka akyekede de biara da didi one ne kwa one ba no mane honyo asem we famu aba fa kwa adwendwen mu ne sane bra wa brabom oye ne se beboa wo oba de achi ame akra nipa mfamu aba boni kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina na wasem wa wodi tu dwai akyekede ene akwada ya semi ye di nkan akyekede ne ye na adwen se akwada ne ye na adwen se wodo akyekede nti okofina no na afi okofe no ewi ase woso no so obeka ne bi akyekede nso ye nka no ende se opani nso so abetu no fo se akyekede enua enenim ba bi a waka no abeye ne ya Krobea Asante kotoko se de wode ne danta no onenim ba bi a ano ba bi a ho kwan da enti saa ne tie ewo wiase de wonim wasum asem no wono na suro no efiri se ono nenim wachiwade onenim wasum asem ono na betumi ama nia obi anim ahunu enti wonua wonene nam o maame a wonene nam o papa a wonene nam o yonko a wonene nam empo woyire ana se wukunu a wonene nam a wonim wachiwade no ana wonim wasum asem ana wonim ba bi a o mere ye wo no eya hweniye efiri se ono na wo se usuro no efiri se ono na betimi edi wahintasem aba betudwa ana se wade wasum asem aba betudwa ona nim de obetumi aye ama wo ho akyere wo
ti say ni pa no pa na esuro no visa agyegyede ni agyegyede hia de a omunim ba bi a wo mo de beko se odwan ni odwan hia wo mo de wo mama ene wo mama wo muti ena ekon aponche ni aponche hia wo mo de wo muti ene wo muti ena ekon na wo se nkotre nso wo kon da wo mo so wo mo de wo he na ekon nkotre nso di wo mo padua ndi se kotre nso wo kotre a wo na nim se wo de ne padua twa no a wo nso betwa ni bi nkokon nso wo kon a wo mo soso wo mo ho wo mo so de wo ma no ena soso enti obi anim ne yonko ekwan a ofa so eni ba bi obo no a ebeye ne ya enti yemfa we nya futu samakra medase medase ewia Kwame Atafi osi akra Krobea Chairman Frank nie asuofia nketiafo ya wa homa ne so na akra Krobea ye tie mo na ye sign so hwemo na ene ensem wo ho na ensem a ewo ho no sebe ano hye awia ma menkan fa nkyere o se nana sekere nkwanta bisa otoso miensa ono ne emem sekere krom hene na awia nana ewo yentem ha ebrepam obete nananka ewo afidie yi so na nsamu awia egu bema so no obade achi ame akra onim se emrantie mienu bi aka bom ama sese ye ya ye kasa yi onom nyonko abrantie baako onom akwa eh kasa so omne kwa abrochiri dabi omakukunu omakukunu na krachi a yakunu yi eye krachi a wotwi okada ibi won se wokọ miaya hodo bi no mo a omo di moto double ties ibi ena ye adwuma ai no kure na sane ya mekan me kom ya ankasa mikrom twapiase ese dia adrube so mia mikrom twapiase na meko ahona news we free ba me ne mia mikrom asamre man ena ekọ akọkasa we dia nso mi entie bia na ye papa abasa mo ani di tu amfa na go abrochire mo kunu mom omakukuno abasa awiei onimonyamfo Francis Apia eye assembly member twapiase enim krutua hodo eka ho abato mpesua so ono na ya assembly man honorable ma ha ni opani honorable na ho te say Nyankopon adam na nso Nyankopon ya dom benso me ho den na asemu a ye titi free twapiase mpesua so no sebe medimani adi akire ena kakranie na sebe abranti a yese wono de okada adwuma yi bi na woyo na nipa bonfo bi afa nkuntunase kwan so akwa akogye ne nkwa edi afiri ne nsem honorable ona awo mpesua yi so wona wadi asem yachia ba beduru sampempensu ehase ya mame asem no esisen pa pote na bewie sei honorable nidi kan mini Krobea medase na machia atiefo nso mse enu dane na wotwe adwoada anwumre be no nstia na mrantie a omutwi okada bi nipa be nwotwe ede moto mirika tente ba me fie se omukọ site ba bi eyegram for site bi na mo ba no mahunu se abrantie bi ya won se Canada kwan no ho a wawu na omuhwe nanim no na kire se we obi a otwi okada ewo edinkra iti ombebo mamane na se ebre no kọ iti mini omu nyina agba anan ekọ oboase bidiem police station honum ekọ yemi ekọ make official complaint ti ekọ enso no police for no so antena so ombo modern atuka na dube nonso no edi yachi me nyina ekọ bebi a asem ni siye no na ufri abuo krutia ho ekọ ho no be kwansini baako na kirese ye gramsifo kwan a utimi de kai afamu a de kọ ho no ne kwan ni fifin baabi na ese ekọ ya na branti wowu eda ni a police for no kofa mu no amde kọ mochire eti ye de basie
ye hwe kwan se nyambe adom ne ehunu nipa bonefo kura mu ye saade no nano efiada no enyumre na police for no manya ne tie se o machi mrantie mienu ni nyina ne se nka omukoton moto no ba kokofa ni Fred nkra no de ne ba atwa piase abu ekwan no so na na se ba ko nso edikan tenwuram ho dada honorable tobo wa ha yes krachi a wonu twi moto no de wo han no han ni firi adinkra very good me pam chotiefo amutie adinkra no se wo firi obo ase kodu nkwawa kro no otra kapiase a adinkra na wo kɔ no ene wo han no oka kire ne se ode ne kwa abu sa ebo no baby ode ne kofa galamsey site no na nipa foforo nso tete kwa so wo ho twen wo mo sanity ene ye da eto so eti omu ye de ombe ya omu ji mutu no mako meka se omu ni se omu wie ti no no anu no nti se mutu ni muton no ena fofia nto atana de wo to mutu no so ye police ni honorable wama ko wia moto akunipa ho koton de ama police ni de ko ba ni se the bia omode ko e no ena nipa no suspect is no moto idie eye nia ye mo ka ho asem ofidie su ya bise na Time FM asida Shaft FM aka ho asem from Monday no Tuesday no bisi Thursday no tina bebia da ho se bia sei na yakum nipa gi ni moto etie ba sa na nipa no so ma police fo aso ti ya police fo nso dane omo ho civilian na ene ono so ko so beto moto no itino moto na no die no ana onwe esisa de on share na yenkwaji moto no esika no kama ni si 7,000 nese ho no mde chi nia odikan no to mo chi no nese onka no kro no so onka nese ni ma bia se ye o ma ka no kro bia no oka to mo wie no ono ka no kro no wa kire se one na danfo baako na mma na danfo no so frɛ o frɛ na danfo no ka ho a ono so mo san kwachi ono so ka ho jade chi ye memene dana mrantie wadi nkra ebo anahe saade omo ya chi omo mkohwe omo koya omo anyonko baako omo ne wo adin wuro so ono so ye adwuma ni bi ono so twi okada ni bi no to se ono na ne temwuram ho no nti ono ba ya obehunu se nipa no nipa ene nyina na ye adwuma no wo ho no na se wo nkunu dia obekwa akoka ti na se omude se kan woni mfi baako emaniwu disi asem na kodi a police for nsem a nda o ma remand omo o court 2 weeks ye hwese brenda so na de mlano ni on bedi bia no timi no mu adi enti mu baako de ono ye timamuni a wo mantem ho a wo firi wuro so baako so ifiri oboase kanse quarters wono enti di ono free oboase quarters ho no ono ne be han moto no free adinkra ho no be han ni free adinkra ho de ne ko kwano so na eba ye ono abo de waso ato form kakra wateti bibi se de wono ye wo mo nyonko o mo ni nyina na twi okada ni bi no ehunu se bi a we de no emuno wom enti yempe kwan bi so nye enti na o mo target ho no na na ucheki senia nkomo no ekọ so wo ebra nipa ne kofa ukada ni no a eyadwuma mo ye dada wa nsemu se moto mu no wo pa na sese enti o mo kira ba akokura odi kan anka wo kofa no nipa ne ye se wo didi nti no wan wontimi nko this wo didi wie ana we no sie so ene se wo nko dia meko enti o mo nsem ena mrantia no moto no mu ntwi nche saa wa twi acha bosome miensa na waton atofoforo
nti moto dodo no ana ya na mono kakra de ewu to mono meka se dwumadi omudi na nyame na yi omo so krata da no ensatimi aka omo enti we no omo de sekan ne wo ne sei una akɔhwe bi ete sei the picture hunu picture na wo no ba akɔpɛ wo ne bo ne fe de nufu a ho saa no but woko mu a woko mu na ba bia ho no obi amman ho na sempo no onwu ya otimi ayede afa no de nakɔ hospital akɔ hwɛ se ne ho beto no a enti wutum se oda ho kyɛ enti se be no 9 no mu na asɛm no esiye enti mra boys ne su ko hu ne se be no nsia lai no ono mbebo mama ni enti etese ne wo kyerei eye galamsey kwan na omde ne fa so omde ni wure mu a na galamsey fo no obi e fa hɔ a wonhu no anase saa bre no obi anam saa kwan ne so saa bre no obi anam kwa na hɔ no kwa na adwuma na agunti no afomfo na kuafo na de hɔ ye ayi kwan a enam se kwan abeda hɔ ninti no obi kofa ne kuku a ode bubu ya be kunti ayi kwan ankasa obi adi moto abobo ya nyema bia obekofa na fu bia hɔ no de fa nti no car na kwa police car na kwa no amu na de fire de ekoi but if you kwan ho no e de kɔ hɔ no be kwansi ni baako okay nti se obi di uboni na enye nyame na be adu na obi be pie hɔ no mu a be very difficult se obenya ho atiti okay honorable me enhwa saade we ahobambo ho nsem ewo wo mpasua so kire sebe se yehunu ahobambofo a eya na huma yen si ebedi awu minim se twapia se nkwanta barrier wo ho ena minim se twapia se kuromu nso enhihye bi koso se post station beba ho kire se ye ka amansia central twapia se nye kuro ketwa anyanyam bia sa ahobambo ho nsem ewo mpasua yi so no eti seinti a emrantie yatumi anya akokoduro akwakoye temamuni a wo ye na dwuma saade we mini ane oka no ye no kure hobambo sem no de niema ewo fom ewo amansia central nyina nye twapia se area ho no nko a from Jakobu edi copy potintin romanso police station o ha ye Jakobu ni afo akun na eba hobambo sem a twapia se de konumra so romanso ne de ano odin pa ya na oboase bidiemu ofo no ne boy nkakra na barrier hofo no so fina so nkwanta barrier ne twapiase barrier no se ba bibia emergency a omunso ebe boy apart from that die amanse central nyina no hubambo sem ano odin eno na assembly no ye nhihye last year ya police station of Chapias make us 95% complete. Ye mu senka by the close of this year no. You bet me I share Jumedia say o Chapias. Na yenya full police station de ho. Numerous so assembly no so the same thing ho no mo a. Eno so ye hwe say ye be koye ho so adwuma. Ena Apitisu, which is 2016, and ye shall see CAC police station. Ye see we a jato police for a becum, ye intimianye, and then say ya. Yasan Corunuvit in the Kama. Ye say and can numerous so Pia say Apitisu. Nina bit must start this year, ye. Ebanesa bema niema akofom kakra amain fise ofa numreso a obehunya police station ho na apitisu na fenso twapia senso abeka ho na ma yene yewo sa area no enclave no de hobambo sem no anu abrasi kakra de amain enti no obusa meka se dan ni nyina ni miensa ne de aye ready twapia se de na painting no mugusu painting but meka se
aye ready ansa na emu niema nyina no ye watwen mu a mpanifo ya nhihye nyina awi a ye hwese ye betimi atomu niema no enti twapiase adehye enye assured say kiane ke police station ne de ombebie this year ansa na this year yi maka say bebie cause ye ne mpanifo DC ene engineers ni nyina ene police panifo ni nyina tenase adi hu nkombo ya ye hu meeting emu nkonwa ne niema ya mbo isu nyina no omugu kwan so omugu so omoede eto eti die aka esese ye se police fo no ye benya police fo de aba ho no but eba se edan emu niema ombo isu die assembly not me approving na menka se efini ye impu ya provide say mekan because the amount involved no are ready ena niema no so omugu so to enti die biem na aka ni nyina ne se a police for no ombe mo green light no matimi ade abaye adwuma ho no masa. Okay. Sadia we si nanu ya ma yache se ni pay wo ho no. We no any de asie ana ebie di nkan ya sisi ntina emrantie etumi nya asa ahode ni gina aso de koye ebie yi. Ebie si nanso na nye wuo sei. Mia min damfo baako ni oma agini moto mpre no. Baako mbe han no de ne ko ni se financial lie ho ena kan frasi kwan mu ha no mkwaji moto no baako ombe han de ne ko anwona ho a mo site bi ho na omo yeso yemfa ha ne yeko sena nipa ni bite nwura ni mu a omo yire no ho baako nso ombe fa no de ne ko apitikoku nhia so na apitikoku ntem ho na eno so omo eyire no de hama boni trim like na wo she helmet na eboa no na we na branche no usa etino na dwene se wo ma omo ngi moto no sa na me hu no for 17 years there onye ubi a wanyine onim nansa pise no minjai mo mamumfa moto no mponya dai enko obe prese ono so beji moto no dise no ho na bia ko fa sa wo yi ni wi e ba intino bambo sem ni ade de nyame no nkri na no odin nenso assembly no boy ya homodin bia se by the close of this year no honorable Tobo by the close of the year ya okay yenim se ye wo mensini bia no ahobambo abedwakuo no mensini no krache ene ye panyini a woda no enti owo assurance e di free sa panyini ho ye amansia central this year wo ho say by the close of the year no enam sansem mu esisi nti ye bebie post station ne wo twapiase ho ana ye wo na wa hunu progress a ade no konti ene e ma wo kan sei executive meeting the last one ye na meka hu bi enti DC assure na yenso ye mani hunu hia umso ba enche nenso mani hunu hia ntina ye di kan eye sa police station ni miensa no enti ono so beto so ono so hu se na o hia enti muniema aka sese yeto no ommomodin na omonto akrachi for ni hu dwuma enti o ma akrachi for no green light ya meka se omo hwese sa niema no ye beto enti no meka hu bi ni nyina ye sa meeting no iti nyese obi ena ekwoti de beka kire mi okay yate honorable ma yenna wase wo Otec FM adaji a wanya amayen na yenkoso amfa yenni akire se mrantie yedi nkin remande wo moyi se ba no sei bio na afedi ebesibia no yama yeti fonso ate yeda asepa ne wadaji na awie why enso me damase good atiefo we ye onimunyamfo Francis Apia ono na oye assembly member ewo twapiase abato mpesua so na asemu a asie
amenam so a 17-year-old wahwere ne nkwa no eno na me call ya me ne no ekobo enkomo no na krache no a wonu ku no sene yamu amani tua apragea abobo ya ani okada fuei ubehunu bi no na wonu wo mu sika boto obi de aboni sisi obi de ne de bia ne mu owura yi ne de bia ne mu fasa emfonyine no kwadwo fato so mame mo amutie ene mo amohwe oba Facebook ne so ana YouTube ne so a wo de hwehwe Otec 1029 FM Otec 1029 FM atade ye hyani eye Jesse trotro kokko enu bi na hye no ena eche na eda ne nchen no we won mo aye ne black white enti na me ma wa hu the rare colors no eno nso ye kokko enti wo hwe akrache no oko twini moto no wo combination eno wo de koi na wonim se okuhia ne wuo hwe ohwe na asem a meka ayi achechede ni nua achechede enenim baabi a wo beka no ama na ye ne ya krache a wo no otwi okadai bi wo numre so oye wonom nyonko a wo mo ni no nyina na ye adwuma ono ne kotete awirem ema wo bi a wo firi buase cancer cortes ebe han no de ne ba awirem a ye wo no sekan ko no fa first why na atoso enti sa ba Facebook ne so na YouTube ne so a ene da ho no oba de achi ame akra die na wuhunu mamwati ase se tade na ehye ne ye kokko bag de nso ye tuntum ti kan de wuhunu kire metiefo ma me akra me hu se krachi bi odaye ya ena ne nsam yenu nyina no edida hosa no ama ne nsa ne so sa ena waba nanum pa ena nanini nso eguso nanini nso etete ho ena owu ahometiwo tinani anka ena eche eda eye ne nsa bonkum no eso oda ho a wode ne nsa emienu ahwewie mu saa no ena eche no eda ho ena afei waist bag ya se ino so dan kom we di ammo na sene ebo ne kon ena wode da ho sisi ye ya waba nanum a wahwewie mu nanum di abai pa se no pensua no mu senso na sa hometiwo senso no tiem mi ofia sana no ye ena ode ka hwa na je se no ano no na ode da ho a mehwenu okay second photo ne nso mesramo sene ye woda ho no wo mu bie atade no entidie na uhunu akra me hu se krache bi a eda ho na sese ni de ni ti no achia de ko ye ba bi a ne nifa ewo no oda ye ya saa na ye bie ne shirt no a ne t-shirt na ehye no akosoro na me hunu se ye de sikan awo ne nofo ko ne mfempade no ano ho no we ye twa na ye wo mu hwe ne ye ye wo eyewo otwa ya anka be ye se ekuta na odi jam ni se ya anka be bia wotenten enti we yewo so otwa ya anka enkomu kura se eyewo ti we de wode wo yi wo ma ni kom we wo kom no twen ye we ye wo twen eye de ahi bia wo twen se wa antwen anka se kan ni tuem enti ye wo tuem wo tuem wo ho ebi wo ha wo ani tuem eno ye wo tuem we ye watching ni ye watching we were watching na nati how na ye careful na we make dey na obedi be yo media medinki aka kire dey na obedi be mamo ati ase na nati ha ye careful mo metie bi o mo udi emi nua na ye me obo amaya ati ase wo nkirekire mu se ye wo bia ye wa eno no atuam ye ntwe eno ye wotuam ene ye wo ba ko a eno de ye twe eno na ye wotwe okay eye sekan wo munchiremu okay afa to aso obo kwa yo safa to semano to aso kire menka sabi eno oda ho and you say oda ho no mo a oda ya sa bi jo hwe a enipa aba ho a omo biebie ne boso nse na ya dumre o kire say sumu aba enti torchlight eno omo to ye de to ne so a ye bi hunu no omo biebie na ba omo pia na taade no akosoro ma ne che ne ba bi a ne da no
free aba form ama waste bag no kra no ba bia eda na no so asesa kakra wo nia na edi nkan no ena sisi e de oda ho na hwe a no wo che jeans tra ena sisi e de oda ho sisi de wato na nanam wonse do okay dia wonum di nkan che no se ono na okwa akoton moto no owura no ono nso nie emrantie mienu a yesusu se onom na akodi sebe sa nkwase awuei dia wan sha atade no fa ne to so na wo hwe be ma pa nim na wo hwe se ne na no aya kwa we wo hye wo bonuoma wo fa gwama kojo fa to so enuoma ne nam nuoma mu etie fo de bomra awudifo no allege awudifo no momra homa ne so na mehwe allegedly awudifo no wo ma sese court akọ remand wo no ba ko nie we wo check no a post station ho we go hu police paint post station ho no mu twa no na de momehwe na no se we wo hye ana se wo nhye momehwe ano no keke emfa mame na momehwe se wo hye ana wo nhye ni nufu anu kura wo hwe o mo twetwe wonya ne huni papa ene odaso yi we ye suspect number 1 wo mo ekodi se awu sabi obi akra frifie me kwa adwuma ba 17 years ade we na bi si wo honorable Ishmael Ajimadua ne mpesua so ewa aduja makrachi onu nso kokun ayini sa okada ni bi sa the same thing ya wo mo je ne ayi aposifo be fa ni ko yi akwesa wo se no wọ́n sẹ́ akwa no ọ̀sẹ̀ sáà boy no ọ̀sẹ̀ jesi Madrid jesi bi no wọ́n sẹ́ ọ̀sẹ̀ akwa wei ọ̀nù sọ moto hwim sáà o sẹ moto hwim fọ no wọ́n sisi o sẹ diẹ yẹ owu ntumi hu mo mẹ́hwẹ́ nano mame mo mẹ́hwẹ́ nano wei wọ́hyẹ anaa wọ́nhyẹ ọgọrọ mẹ́nsa sẹ nana mehu no nana wei diẹ wọ́hyẹ paa wọ́hwẹ́ sẹ diẹ nano na yẹ na wọ́hyẹ ọbọ we ne nso hu ne sai me hu se krati bi eda so a one day on hye atade e wo soro ya wro no ho na ogina ho no mo na watwa ni ti no ama no ekofom na nani no aye san na waka na no ho atomu na bodwe se ne no so ayam fianfian bi na wo ho kakra na saa bi de ogina ho a ya wro no ho a odigina ho no na se wachie nani ehwe ne bonkum so saa menim ne na wo hwe ne ho de ba saa na mehunu se wo hwe bibi wo nchen ho aha first suspect nie second suspect no de mehwe na wo mo chero no wo mo ye na yi kakra enti we kura no nanim ye kama de oda so yi de aha nye we na me kan wo de second suspect ne ba say asa ye me ya se nanim ye kama saa nanim da so second suspect we nanim da so na make say ya second suspect ni nie we so me hu owura we kura de om de na akwayare sabia me hu owura bia wote we nka ya romandi ni nku okowu na na busunya kofa body no we ya mfa ne nko wote akonwam second suspect na we de o shatade na ne nsa kunachi na em say hankopu gunisa na wote akonwam na ohwe na nimu a Rasta tare na fono ho nim se mpompo bi na abono ne se bia paidia me nim na otiwo na we pompo ne kura sua we ntwense se bona fono ho we ntwani tikama ni tirinwi ni de untimi mfa nyaji no hwe se no wo kambi ewo ne momma soso ho no na ni nton nwi no mfimfin ho no bibi wo ho a kire se ase kutwa bi eda ho dada nti ya no die onye bibi da ne bekesa ni nti asa akunya no eda ho na se de yesusu ni di asama adwen ya ye me se enye kutwa bi a ye kutwa kwa wa ase kire bibi bewum okay na we no kura no nanim no ba bi ba akopɛ na kire se plasta no etale na ase na sonsoso ne wo hwɛ na sobonkum na ase ho nso se plasta bi tale ho kakra ho nso so plasta bi tale ho nim se wodi moto no bi akɔhwe ase o senso se ya ko se nkai bi a ye de ensa keka na nkai nya one side saa de ye kire ma adwen ni se aye one side no
na one bro na baako e fanko na wo boss a okay ye mfanje bro bibi na aye no Matthew bro enti arofo emrantie mienu a yesusu se onom na akodi krache na wuo no onom nso no ensem ha se nyankopon ya mamu bi na wa ma meboa enemire yi mu baabi a enioma ekono ehu adwenu nyina kwa akogina sika enti enei mabunu no baabi a ye de atete ye ho ede ye mabunu no akwa akohye no eno no enti se wanya ekirese wo fa kwan bia foforo so no wode kokope enti enei ye hunu sakawa bebre me was story bi wo manim na matese sa story no akọ police fo nchen e ma sebe enipa bi na mase ye ne se yesi ye abusuasem monye careful story na be dru fikasiem ya se mo anhwe yi a e de asem beba ya wei e wono ane wo fa ase ye kan de meka ho asemi ena oso onkoja na fuom mu a sebe oma kwa akochine mmia no wafuom ho wo hwe baabi a wonum tu ye na ni mfi mu baabi a wo benya liver ne kidney ne akoma side ho no e ho na ye tuo yi bibi afiri ho ye wie ye no ya se twitwa ne pass ne baabi na wo hwe wo mu wie ye no no oma kope abandon galamsey amana e no oma koto na tum amana lukite se wakoto amenem na obi a wato amenem no amana na woto mu no ensamafo won sika wo ma ye di kotu na koma ye di kotwa ne bibi di akọ asam ne ba ya opanyini bi asore se eyamia na meba enti se wawu a nipa na ne ho aba asem a ye ka ne ho asem sesei no ono nso ye mibusuani enti ye anuanom asem enti mesremo munye mu ma nipa bi pesu o mu didifunu ne ho e kata asem ne so flat munhweye enti adwompone aba nipa tirim na we dia metete kura ne se ono mo ya adwen se yesi ono mo de kwagiska duru kash yetu nipa akoma twa nipa bema ene other areas say ye de kwagisika du enye sika o na usika wo kwa akope no kwan ben na wonam so a wo kwa akope se sika no ho ne asem ni nyina okay about the chame ma 3 e wo trap yase asebe ho akra ma menchia wona wo hwe ye nyina no wona otie no na mema omunti ase se omu di ewuo no na omu mfiri twa piase na emu ho na asem ni kusiye enti ne ye ni ho asambere mai ekasa ye no omu mfiri ho enti ye ntie ne yi wo ho no mo on se akra ewiase aye we se oye ho se o pentem anya de ko wie ani na ya na mebisa me ho se wukum nipa na wo de gisika wo ne hwan ne bedi on se sika ba akofo wo di sika nya de o se wonko a wunya sika wonko a se na bedi enam se na abewe disi akoko mu a ye di siwa nimu a obeyire ho se obewe so ayire wawia onwe fanwie no de aka no obewe na dufuru pe ne de no obonse asesa na efono endije se wunya obi ni yeti hu din komo na ye ni yetimi adi titiri mema akra de wunya age se wunya ma aka ho ansa na udisika na ayo de ni wakokum ni padi akwaji sika ni nipa ebedi hwe asem we se moto ya ubetimi aye adwuma atobie amanfo se galamsey amramu etuo enye sika de to moto ni bie no wodi ene se ma menkofre obi na wo hu se ne esi ye no ebra we no ko hai moto no eyam se de ko hai moto ni de na wonim akoa no na bra de wone na hyehye ho no a wono hye wura mu ho no ya wone ni mienu ebeji moto no okofa we no efiri baabi a wode ni fire na wode na eba na obeduru wode o hye wura ni pie ye no na wonim nipa na wono utwi moto no firi se on de no wonim no endi so womuji moto no na se womu jai no a okwa obe akeka se eye na eja kwame na mekoshi ano a oje mi moto enti na wo se womu kuno efiri se oba beka se na de wo ko hai moto no enimu enipa no a enka won hai no on se womu ya womu tu womu ti womu hugum
na kope moto no de ya lance no this year ya na han na akọ ba galamsey ni saa yi ni wonu so de moto han de bebre obetimi a han the whole day no de one nantia de kwa ebi kura ho a han de ko flex okwa no ama moto ne ete ho twɛn de bia won so ho flex no asan de waba enti no de eye common wa wo saa areas no a enti we no okọ ya wokọ han no wakọ han ne ye kama woton a ye beto ade ba ko ya no mo ye no wo pani a woton a ye beto ne ntamfi se wokọ han de ye de abubu ye fa yi mu amana abubu oni ayi na wokọ a ye nto ne ntam enti opɛ na woton a ye beto ne ntam ti wokọ fa ye na okoduru wura mu ho no ye nipa na wo wura mu ho ne pie ya wo beka ne ho no ama o maji moto no wo hwe ne ye nipa onim no ye jane mane kwa okoka ye ji moto no mane kwa obekwa akoka endi de wo mu ani se ye nkuno na mehwe pa se nipa wonim no se Krobea na tiwei se ja taba na wo hoi se ja kwa me na wo hoi na me de se kan pa wo de kuno die nipa bitimi ye science kendi o na nti moto no okoton a nti moto no akora ebeduru enka ni sika ye pen so no 1 billion wana dabi ene moto se ukuta ye pen we ya se o ton we ya se o ton no 70 million po 7,000 Ghana cedis enuru ye pen so 100 million dabi enu my god odi yakunipa me ya se omo chi no na se no omo ya positive ni ntia ndi omo de omo call priest ayi saa se ya omo de omo fa mrenu pepepe ene ya na ya me ja no se amfa nipa bi nsemu amfa ba bi o hwa omo chi no omo be free kwa minchi se kwa minchi for de chewa ya nya o wo mo de ayi bo mo ntiri adwempa wo mutim we kwa no ya ne nyanya misuro ya ne nyanya misuro eno men kan se nyanya misuro wo mo okay I say okay on kwa de me kan se ya na mfom so wo mo okay sa kuro no okay ya na mfom so na we ai odikura wo kwa minchi na mechia wo why eja kwa me fatre na me dasi na se kire so ma yen cheti for mo ma je bra mutie nyina na hwe ma men ka se min so omo amutwi okada tasi omo amutwi pragia obo obi be ha won se obe han wo na obo cost bi na wan rent so amanko suro yes meji 50 cedis yanko 1 million yanko ye steady okay ba bia woni se e bia fi Otec ha e ko manhia roundabout wo dante kura betuma aduru na obi wo obi 100 cedis no se yanko dwene mienu wani na ho saa na motie wo bobo na on sent so da okopo adi ubone yes onim de odo kwakoye ahwe a okwa wo mabiem se wo bompo a waja pade na emmabiem nti wo mumma omani na wo saa de no na memedwene ho amente se hwe unim me ene achechede asem ni no de bia meka aboantatia wona nim ba bia na yere aja pade ebo nti se tatia ne yere beda wona nim baabi obefa obehu ba bia na yere aja pade ebo onso waka sem ne wo sem tatia wo ono anso na nim ono ani kun na nim ba bia na yere okọ ne ho a woni ba bia ode ne ho befa enti saa nipa wo no na wadi o madika botatis na che e ho station wa che se ne ye de obi beko abante na wodi no nya me na di ne ho afofi enkodo na akọ wiyo obeka senka we mi na mi funu da so yo o de nya mi ase wadi bi da wasio enti de bia ya me ne omo twi saa ayiri bi edi nkoma o didi a empre wo abante bi me mfesika ni bre da ko da wo bi no na bo ni sini sem na otika ni mo na otitidi ukowu nti we nya me na bo no afofi o me didi we ko se o ma me didi wie na we ni yese na ye ko na obekọ pa na okwu se unni a woni ni ye adwuma wo station baako ene tewure ma ba ju moto na me se uja de wo anya mani pa wo hwerehwe mane fa nko we obekọ no na mo strike you se wo minimum wonu una wo beji me na ko de pa na beji moto ene de besimi ene de wallahi bia de besimi owura mu ha wo so wo ko no we nko a weapon bia ni na obekọ mpo saa ne
waste bag na say ni waste you know sika won komisa yi because omo won sika na obeto oto wi a omo be seche na yi ni sika before won dey moto ni meko ndi we go bo ni asiwasi me pa na wo ye mi sei ene ekọ na efa moto ni nko 7,000 ti okun obi sure 7,000 enu 10,000 Ghana ti okun obi na me omo no nya omo photo ansa na mbeko wura mo ko tete no wori kan fa no ma nyina wo wiase nyina bi nti ohu se wo yedwie mfa wo nya hwe ohu ni pese won se wo de opa ma akora wadi 10 years e fa no ma ohu wo na na ko bia wo to be ma tintingram ya to ohu se jana be wo ba no jana be timi dia yemi na nyo no e no ma na nam ni mu no ma na yesa ade no nti ohu ni ya ne se aboa bi na we kuwa na ye den nti on kunu 7,000 ye kunu na ko to moto na mpanifo mo wo trap ya se ye mo mabaso Ghana emergency country asem wo yesi wo se police station me sisi a Ghana me de bia me ka se emergency country bibia si a ye nya bibi wo mo komu mpanifo atro ho krata atro police station o ma atro wo ti assembly member no wo si ya kan wo ya di nkomo saa o wo ma di nkomo die ba we si wo se very sure me this year afei na waba Amansie Central oba ye nche de but saa de wi project we yes ye fa jiudin yes twapia se epitisu ena numre so ase bibi sa akru no ba akoka ho police station no honorable Amansie Central je na ye na fa jiudin unimade bi arwe ho se mo ewom se wo ba Amansie Central district no a eso ne nkron ketwa doso enti sesi ye ya make say se wo twapia se na wunya case ya enka baabi a ye district ya we se so koye case no eye Jakobu from twapia se to Jakobu wo be fa ka abesi buase ansa no be fa ka ye free buase enti police adwuma mu no se wo kosa areas na buasefo na gi Amansie Central fo adwuma ye just wo ma hu se esese ye kan jurisdictionally no aka kire o se jurisdiction ye Jakobu enti ade ye ko Jakobu sa asem wo ye American se meboa mo amon frɛ me nka nkyerɛ me sɛ meboa enti wo Jakobu no to nkyɛn te sɛ deɛ na asɛm de ma yi ka afo akoto nkyɛn a police station bi o wei enti this year waba foforo no yesa project wei faji udin na wonni afidie so kura ayi abamu kura ye bebo udin asimasi ba asomasi adaroma ene ye medase aja medase nyama bi wo hono mo a sebe ya na areho enti pressure wo obo ase pa pressure wo obo ase forso police mu no pressure wo mo so ti regional police commander says kura de yesi yanya Asante hwan Asante kro na e fall under no modama de sese moye no monye na emwa na na se kire nkwanta bisa se sikani bre ena emabu na abai adoso wonso ebi ni asemu a watie wadama mamema osima no bie da se bruna na Krobea mede nchia piece be ma wotikra wi bre nwoma so Krobea yirifi sante kotoko mechia ne buru na machia me wura okoforo bo doctor na yaw ajeyi na machia me ba panyini ana me hema na amafriye na ntachua ewo hafu me masase so ne wona woteme nka nyina wa hafu mem ne mpatamu titiri mi kuro se chirikura enne me ne hene wo so mechia obibia na machia me ofa aiki oso wonfa Asem Beba Dabi dwumadie ni agro ewo America mamu da bia ne da bia o mixe of a champion mechia obabia obia o America mamu osebosum ya wieye obesi form na Asem Beba Dabi fo so mo betene nka ya danase na Krobea enkan tete no wo hwe abrante mfinhia du enso said the assemblyman ekaya trosem se ensenya adwumani kwan se didi abrante abon ho modem po ubekomo yesuku ni o wapon suku mi kope bi kakra abedi ene me beye den nam obre ni mojani umfanto ho no wabefa okope bi abedi ene me beye den nam ene maburu ni mrante aba si ebe shamu fifire said the trosem aka ato ho no dabi ene mrante pekwati kwan kwantia obefa so de anya no ho se cham no atena ba bia ka cho se unya mfinhia aduanan na ye dey
wonya 40 ena ye dai enne kwabrane mfinhia dunso aduonu osimadi mfinhia aduonu num o mo bran sifie masifie sei matoka asesei ekwan be so no ofaaye ɛhɔ ne asɛm no ɛna agya ene awofo bebredi won ba bi gigi o magro kwan ne ba ne nam so fragadam kana sichi bukata wonam so ɛna ne agya hunu kwan tia bia ne ba bi nam so ede yeye sei cham maame ne papa nim se nya kwan we ne wo fa so ede bobra enso sebe ya ɛna ne agya ebe se kyereba ɛna nkame akwa se Ghana bibrem ha awofo ntimi nkasa nkyere ma ebinom entumi nkasa nkyere wo ma sanse akora ne pie no oba die kuta no die hye ne botom die wode bre ne nane na agya no ɛna ne agya bi musa baabi a wonya firiye esanse na akola bi tumi hwe ne na yie mpo esene ne nane na agya abrabo emofra ne mranti abanketesia binam kana sichi so enye sa ne nyankopon fa se wode asani be fa kwati kwan so ene waye yie ntem chro sema ka to hopefe se boni nyina hini ni sika pa emfri twedi ampon kwan so abranti ye adwuma pe bibia di so okotue school fees so odi kotone nkrata bia kosua de apene daache unam kana sichi so akobuni koma kuno agene ho ne makọ yedi asidama twedi ampon eni asase ya pediamoa se asase ya pediamoa edi wobo asempata mufo no afofi amanim guase anka asase ya pediamoa amanim guase anka twedi ampon kwame basayi adom no matimi apa se wudifo eni amamoyefo yi ntoma esanse duru brebi enipa bi di bone di sha asase ya pediamoa yebedo suko na sa bia ne mpatamu hompo no ensu batai bi da ho osimi masa enim guase we nka asase etwase me pasa mobofo yi sese me pasa wudifo yi ntoma na so ya brantie wo ya baba wasi so osi wo nsam mfifire ansa na wo nsa akwa no ube faka na sichi kwan so ube fa kwantia bia kaisa oman no emra wom sure na se emra ne nsowo a wo se emra ne nya adwuma good kaisa twedi ampon kwa me basa yi adom na ne krutu awisi ne ekira mansa nyina na asase ya pediamoa so oni pantimi ni bone eni ewu emfa fin kese enka asase ya pediamoa emma unfa hu ni da eto bete uye den enutina Krobea yire fisante kotokose u kantamgu amnamu a epie ya doma kuma sam kese enti ne mabawa ene mrantie mabunu asore emmomodin se ye bebre ye moja ni na yensa akoya no esene kwantia ena kana sichi kwaya ye di pe ye ho ntam anya na trosem se boni nyina hini ani sika pa emfri twedi ampon kwa so mabunu entasibi na onfama ombra na ebesi won yie mo piafo nana yedase ebru badwema ebetie saasemi na ode aye atwuma na wie sabre yi amene wo kasai tricks ne de amanfo nam so de je amanfo cars ebi de ye cars ebi de ye moto ebi okada ebi ya bobo ya nom ne ade ene me mouse akwanya we memfre na mum ye voice note emame na me pe woni a aye victim of san yo mai bida edian no ye ya wono de onya ni trididi mu ye nkuno ekwan bai no wono mo fa so a wo de no wono mo gye se ye kai se ye moto eye pragia ana se wo de no eye abobo ya kwan bai no wono mo fa so a omo gye wo de no ka wo experience no fa kire ye na obi a otie enso mfentu ne hofo enti je sa number we na ye voice note fa kire wo experience se ne wudi esi ye kwan a ye fa so gye wo de eye den na wudi wa nguo na wunya nkwa a woda so te ase anyanyam bia wo hui ana wa hu ka na fa gu voice note ne so ewo WhatsApp ne so na fa mame o ma ye victims ena mepe o ma no asem na meti woni e bi ato wo no da wa bi ato da ya je moto ya je car ya je pragia ya je wabobo ya kwan ben no no fa so e de dodo wunya wo ko share ba bi je ye enti WhatsApp voice note no
o de befa WhatsApp number we so ama me Asem Beba Dabi before WhatsApp number 0536 222554 TBO 0536 222554 Sebia toda menka asefre ye WhatsApp voice note kire wudi enimu se ne beba bia no mebo se ye amene wo ka sei ene eye benada wani tua se duru benada se yi a ebenage hebalfo ono mo ede hepa plus pavi plasmos no aba no ono mo ba e ma ye ne wonu mu hia wo afidie yi so na wonu mo nso ebe kire ye nkwampa no e ma ye fa so se ye amene wo ka sei de hepa plus pavi plasmos no je ne ho papa kire se enuo no eyenupa ewie Dr. Ebenezer Ajamai enam ne nsa so ena sa enuo wi aba Dr. Abedu Dr. Aba Plus official pa afem committee yen na hote say yakopon dum bibia ekoso kama enne anopai me sore ye no die medin kan efa ye bobie eye hepa plus pavi plasmos no se me sore anopa mini di ye kura no medin kan nom hepa plus pavi plasmos na medinki aka kire atiefo dadase me pa me hunu nti aduro no esimedane ho table ne so pe ti mi pie free me bedroom see ho dining hall no mani din kan boso kranza ti me soria no pa mini di ye no eno na me din kan bobi de ho horo afuro ni mu prepare no for the daily neoma ebegbadimu Nana, very simple. Good. Say obinom hepa plus pavi ena plasmos da. Nana message say ene brande die. Enye eda. Ebeye the very first time onom hepa plus pavi plasmos. Good. Na asem depa ne say eduro ne bo anya den. Me dey free honom. Enuro ne bo anya den. Ukra 20 Ghana cedis a. Nana ubenya hepa plus. 20 cedis ubenya pavi. 20 cedis ubenya plasmos. Esabi ensani nyina. 60 cedis. Yes. Good. Na se enuo no so kra no ye numbom. Enti enkoto baako enya baako ya kan ofi ha. Se na ahum Habakkuk ne Zafania omoto aso. Nokre. Bia so ye 3 chapters. Nokre. Enti enuo no eye feasom 3. Ye numbom ema bibia so ekoso. Enti se onumu bi da Nana eni enkomo ni nyina na dedicate ama first time users. Se wa wonte hepa plus pavi ena plasmos da na nyame adom kranti onyare enso ye hye won kran se for the very first time bowra bebi eton adru okwa o se wo pe hepa plus pavi ena plasmos o de entododo to just 111 ne ye nhwa de se na wotwi mu no nsenkyere ne be na wankasa ebesi ewo ni padua mu woman ba kon last week o say ono madro no hu say na say de ye kan nyina no etisa sabe infections bi na ehunahuna no ono de sabe egugu no na sabe pampan bi a ompe ewo mu ana ase ekeka no na all experience na decide say de ye kire say hepa plus pavi plasmos eboa esiesie ni padua no de ene ono so bekwa akopɛ bi anom ahwe nana oframe nra ena all describe experience a wotumi anya bi wom wow sebe enkeka ne bi o wow ena nsuo na egugu no nso no eni ho wow. Na for the very first time nikunu acknowledge say wasua powerful enchayo in about 5-6 days wow tema o sha say ono moduro no nipadua ne sha say correct niema no nikunu tumi acknowledge the fact say megire sua what you say waye kuma what you say eduro no eye duro eye Ghana ni bia duro fa ne se wonyare sure odi aye wadamfo udido ono no manipadua ne mom agina yi na se yare no atia si nipadua nim dadade a ene na wo kra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na nipadua no enyanti ebedi ohawso enkunim ene diabetes for eboya baso yenuanom osafo eboya baso woni asabio na ohawa etete omo pa se meto ase atwetweme sabio eminase atatai mimia na etotototom dok meyefunu kese na eye aya na meti meya
me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienum mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emba eba so kra na pains a me go through no doc aya na anu eden bro me so hepa plus paviplasmus a correct e dia mame me personal lines a ubetumi afre me na nkomo bia no onimadi 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanone o pese edi no ebi ebrew omoden enu yi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi na wo ekuro foforo so na man ahodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne se ganani ebedi kanya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni nti se wo ye ganani a wotemi kan take advantage mre bi atwam ne ye kan Nigerians o mo age aduro na tum e wa aman ahodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya e twinro ne ko ekonom na me share da bisa 1212 no na mu nsesa Nigeria for no sisi omo ti twipa bebre ebi mo maazi bebre ebi mo adum Krache ba kokora bi ntwawa no ode na sem bre me wa ha oye Nigeria ni o na oba ye no na ne na ase ataatai na mitie na sem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi dine nam so no e na me ma no me ensa ni nyina bi e no topa ye na me de ma no se na akwara ha no kra no nhyɛ da nya yi afei onom aduro no be 3 days achi e no ofre me o se nana me say yes aduro no eye kama pa o ka twi o ka na yi mu o ma yi broken no pidgin no the medicine if fine pa o na am say sao aye no your mama o say ya wo come back to Nigeria doc okodo o share that to aduro ni bi box mu e no de koye na no ka kire me say wo de aye business oba Ghana no wo ko bi a o fa di bi ko no de ko no akos aminya Nigeria fo ubenya di pidgin ne brofo no ubenya ka enuro ne ho asem no mesre otimi nkan bia wa makum ha otimi nkan wa tunsu wo de not only say otimi kasa na say yesen Nigeria ni no obesan so anya bia to bia atimi nkan no take advantage ko pebi enom wonso a ye gana ni a wo obi man so a o hwe me e o Facebook anase be bia otimi nkan no hepa plus paviplasmus no eye Ghana for ye dru onyankopon ode ehira oman Ghana ma ye mfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer akoma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no hepa plus no pana boawo owa amanonia 0542 807 907 0542 807 907 bia na ode o Ghana heya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage obano wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfum ana omfiri ho say na okese ye nkire kwan ya say Easter ni festive season holidays ye bedi no simple obema bia o teminka o be call long holiday yes ade bia so e wa no be wie e wa aboboa no nti o kan say
yɛbɛkɔ asɔre yɛbɛkɔ baabi bebree na yɛbɛwie wɔ fafie no manage because ɛyɛ manage sɛ wɔse me sɛ yɛnkɔ awurade fie nokorɛ obi so na awurade fie yɛ no wɔ fafie ɛno nti ɛnyɛ out of place hepa plus pavi ɛna plasmos ebi kura wo wɔ fafie na yɛwa na wosie na wɔasi wɔ fafie de ne si fie kɔ ho kwan. That's it. It's simple. One tiasia Mr. Kotro Konkon ni moi. Obeti de making ase. A HEPA plus Pavavi and a plasmos. But more than good. Enwe obeme bia mpe binom ne. Obeme bia we assignment. Don't say ya try de da no. O try de wi a o ma assignment. Yeah. Ten assignment ni say obeme bia HEPA plus Pavi and a plasmos. Binom. Ye woni nsuo you want to pay good dear wo pen ko genom ukona ni nsuo na pa ebi wo ho to pay ebi wo ho nye din na onom wi a assignment ne se pe kwadumum na fatu akire mame opanyin bi kura se dog last time na mo ye nkyerɛkyerɛ wo Otec na efi ho na me de ye mai oso no ofa kwadu no no afa atadwe no apɛ kube no ni nsuo no no ma ne wife a blended the making ni na aduane nyina afra no mo tete adi se koko no se koko ni o mutuo ye won pampa so ni pampa omunom HEPA plus pavi plus mosa no mo tete di se pampa wow no se amenyankopon ni omnyam abafi ho good obema bi otimi kan o de kwadu betumi adi enum oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure obebia bomodin se ene obeto HEPA plus pavi plasmos wan kasa obanum bi ma ukunu no nso enya binom na ukunu no fa ne kwadu no mu ntoto akire wo ba ne di atadwe no nim de ode be dada sure last na lady bi se dog atadwe minya nka ma wie o nenso se bi kaka bi nti enya din blend no okay odo ntumi nwi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom HEPA plus pavi plasmos is be yi sa kakade gida afro well being no be ye na dwuma yi ko pebi enom na eduro ne ho nya den nti udu drugstore bi na obi ka tro se na ansen to paye no kra ye nya bi am yadma ya wode kra be chebi wa good na ye na ya ye nso da ye nti ye my assignment good uto bi ne den ye ma on ene be ne ya wa nti wo de tone ne nom o ye first time tone ne na toto akire no ya wada free na kan de eduro no aye edi ama nti oba bia nkopa bi ne ye ma efie ho no enye de this very moment ya ye nyan entansi bomoden na brada yi ye nhase no nom HEPA plus ensiesie ye ne padua nim wo ya ready wato form say ye stroke say ye yare foforo bia bomoden se ahoden ebeba oni padua nim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwani ye HEPA plus pavi and plasmos Monica sa doctor medasi ene waba besom yankopon hyiraw yedase eburu wate de ye onuada sani a wonso watie Dr. Ebenezer Ajeman awia idiaka eye wanamuntu a wonso betuo na wakọ baabi a yeto buru bia na wo de wakọ akọkase ope HEPA plus pavi and plasmos se nrei se wo bobo a nokre mese wo se emauni padua ni gina brane eyem adwuma ne boa pa emanuoma nso koso enso de mawo 0542 77 85 72 and 059
1367898 wobɛfrɛ saa ahoma yi na wo ne Ebenage Herbal wo ne akasa na deɛ wonte aseɛ nkyerɛmu bi a wohia ɛde fa Hepa Plus Pavi ne Plus Boss ne ho no yɛde ama wo onua mo afidie ne na ha na mentwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Chalice smart food. Obi benya wa na free ade. Ena apomuden so yenhira nkokwan, energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega 3, folic acid, molecule, ena selenium, ena wasumdi agu future life smart food aduane mu. Me potinyifo Thomas bi se o magime bi nkosonhwe setimi sanya ro ba se wo hane achire. Esichire yade mojabuso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mira yes my dear ene die kade wom bia kire me Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo ane se. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum me mama ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no ke asa magic Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes
blood pressure, typhoid, Mikadadian, and Mema Yemre won Pemunina, Wasa Hoyare, Waya acupuncture, Essa Sciatica Hoyarianina, Waya detox, a trip free ni pedianimu, Ama Huto free. Sasa fire dear Sama. Faith Homeopathic Clinic, our Mabido, branch Ben Alcoyano, a Hinama Cobin, our Ben, Geomas Company, 80 Mun Quantano Suha, Ube Faith Homeopathic Clinic signboard, says Siho, Kakraka. One numbers A 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic, Ujidia Jompa. Ora, bra, Debia. Sanopo, Evio, and Numero, Mehu, Mifia Hebia, no ukra gallons go con who be bunsio. If you come with me, and 2 person say, won't tunes your womb. Yaw Asante, my man near, and Prince Sunny, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and call for you say Akwesi Buoso. Ah, Buoso. Now won't voter drill limited in Kana. Voter drill? Anne, midye, on 1 or 2 you, if you do near, Minyawo, how bia. Otubo ho no ankasa, mechebo ho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how bia beba bo ho hono, obesiesi in swama kama, nasa hoya boom, anuyam, afrum, obetunin tentem frise, o wonfidi kama wadi ejuma, wokumase ha, wo main office na wa hojo dabai, uko sunyane, techimai, ne doma, eho nyina ube huon, ahojo dabai hey, mi koho sisi hey, with your ponko pedentem dear, do you want more numbers account home? 0244 299520 and 0266 432210. So what me voter drill limited me problem na solve. Adipaure ni from hadie onkwana wonima de pa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no Ani eyampa eye simple plus. So wo per phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessories bia. So when you simple plus dia and on a papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Let me watch a quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear, at the Shemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake Kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches makoma enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunwuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefaso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mapon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
Samas Company Limited, Clear Park of Abai, Enyem Finshadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman there tosso a dunson ya the floating strong combations so wo kumasen ne monteso. Afei 18th for no eye ahudie. Ye be prapra monteso, e be kwaso e wo trede ene pachi. Edi ya fa ho hyem bi na wiase ye nyamso pa firi hodoma ahudie ene wo ho. Na free sada no na wianso fun games, Pachi Park and so ha. Football bekoso, tag of war, sack race, lemon spoon, na fra fufuro bi ka ho. Ye ne adwadi for na fem krotu a, won na dwuma die ne so ansere so. 20th October, customer service day no. Adwuma wura nom ne adwuma mu mpadifo, bebo anan akọ adwadifo aboboa no, akọ che souvenirs kakra. 22nd so ya beko nyanka fie bidomo a ewo Asante mantam mu akọ akoye aye. Ebio 24th October, ya beko afiefie mu akobo Clear Park ho dawuru, akyere amansan. Endi sada no, twen yen, ya beche nsuo ni bi free. Eye fa no kwa. Wapomudin here yenti on the 25th October health screening free bonto ewo Samas Company Limited adwuma mu hwa. Nana number dinner and awards night didie ene onom na ya bo abasonso aka ho bi. 26 so day twato nansia so. Clear Park natural mineral water na. Sukroji edamusronko. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no asogusu a wutie. Ena wiai o hwe live. Na ena wiai awodadie mu nchia enkomawo. Udide Welma Nana efriye apia. Duma na afo ena Welma owo ena wiai wanya afeko edi aka onfie ho. Na wawofo Mr and Mrs Apia se neye wawodai osire nyankopon ni nhira na hoden ne nkwa husan eni nim de dodo se enkoso antoso. Happy birthday to you Welma. God bless you. Udide Stephanie Owusu Mamponten ena owo ene wanya afeko edi aka onfie ho Stephanie. Na wawo nyonko Erica se ne eye wawodai osire nhira osire nkwa husan ede mawo osire se empaye pa obono ewurade nyankopon mo amane mrem. Happy birthday to you Stephanie. God bless you. David Efrifa eni wudi oye taxi driver ewo Kenten Krono nsade Dave ene you are +1 when you afeko edi aka won fie ho. Na Albert Efrifa dako ya Otec Junction se ene wudi wa wudai o ma happy birthday. Osire nyankopon enhira ene ne nkwa husan se enkan. Happy birthday to you. Ena wiye ya anu aka ya hyene nso se me wo cars bia me ton ene se wutie me a akwanya no aba ma wo me wo cars bia me ton se wani je ho se cars ya me ton wi emu bia no beto a me ma wo no ma no na ene ya wafre na one onom aka ho asem ka no eye ahodo miensa ye wo RAV4 2010 model and ye wo RAV4 2018 model muntiu menka number ye de register ye mesi ni model no RAV4 2010 de and ye wo RAV4 ye no 2018 de eno ye baako ena me wo Toyota Corolla ye nonso ni model no ye 2021 ya na ye Kasi ya me tonwi nyina no ye kasi ya emunu wom se wuhu kasi no a obekasa yes kasi nie enti mesra ebo ne nso ye pa ebo ne dafom se wani je ho se kasi ya make ho asemi RAV4 2010 model and 2018 model Toyota Corolla 2021 model wani je ho se obeto sa kasi mu bia no a number ni eje na fre Kasana na Krobea ne de number we ma wo na fre se ye kasei na onso wonsanka ka no number ne ye 0244 785720 0244
78 57 20 0244 78 57 20 offer sa number we ya ye ne yeton car no ana cars no ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia na wie ya kire mu so de abawo na wie kwadwo reko Royal Enterprise for onom ne de reko heba mixture enso abedwa so sa reko heba mixture ameka ho ase bi dodo na abone nsamane se okurasi ni no aduro no na sa aduro wei na se wunya bi na se wononom na wuye obi a wo sisi yade brafo bi wuye obi a unipadua ni nyina yie enti yade bobo basa wuye obi a wonsabuo no atwa woya ho hwie nyeye obi die koko ha no obi die ye pressure obi die ye infections obi ntirimu twetwe no ena obi nso aye mre pa wo mpam se wunya okurasi ni aduro ni bi reko heba mixture na wononom a wawie sa oba promise ba wo Yerepa FM premises ni mu okọ pro sak eba umrum apidank misi eba ni nyina umrum sak pharmacy opatase block house Otec FM ha obehwehwe agya ako a ubenya biato okọ time FM wo boase techimai free FM wo ho edwoso aponchiechie ni mu ha yetobi okọ Fred Mense ba dani heba any top amazing heba waterful method story building ni mu a ubenya okurasi ni aduro ibi na opese ofre yen so aye number ye 0244 47 0067 0244 47 0067 we are fit homeopathic clinic enwon ketenkete fo no yensu yenie na ahenema kokobin 18 mu junction ne so na fit homeopathic clinic for yewo anuanom mamenka no krebi nkyere mountain ho asese yade ya o na se oyade no asie betu amwanya ahoto a kyese wunya wone a ete yade asinim yade din fidie yenhwehwemu hunu yade kofa bai no de adroka eno ni fit homeopathic clinic for some American on very modern machines on mo akra free India ntiuba on fiti prekope vedro nkan wo so we obi a wuntiri mo twetwen unompemu yawo nko a ye na physiotherapy akoponcha ne massage kwa so ye beyi sa problem na free ho amawo ye detoxification ebro ni fia ba nipadua ni mu no ye betwe afrim ama ho ato enti se stroke de wato form ebia wa ye mrempam esichire yade eteteo enemu yade haw ana wanya ni ho hawa oba fit homeopathic clinic onua watwedi your number ye 0244 583859 and 0275 9694 14 unya fresa homa we ya fit homeopathic clinic for ebeje so no be kasa de wonti ase no ye be kire mu so de amaw we me can for simple plus phone and accessories enso de maw me ba cha say ye kasa de ope phone accessories trusted brand no brand ye papa ya woto a uni hawo ye simple plus de no yeah wodi ewuhia Nigeria for na wo mu piepia trog no a say ye charger na wo pewu say your phone battery ena wo pewu say your hands free ena wo pewu say your protector ena wo pewu say your cover ana iPod ana wo pe power bank bi na ato ka kire nsa wo pe simple plus de ni bi oni bia mane nkowate o to ade a ese se wunya value for your money to papa no preko na no ne beboa o onye o se charger wo use no enya papa nti na da wo phone wo problem no se wo pe phone charger papa se ye Android de eye Samsung de eye iPhone anampo yam de a wo de bra simple plus na beto simple plus chargers ni bi se wo pe power bank batteries wo de show phone ni mu a wo tumi se battery papa na wo use we earpiece bluetooth earpiece na bluetooth any headset ne hands free no papa emu twekura no a ente na ensei no eye simple plus de no what protect the telephone nani a ehwe hwa empire da I'm telling you brakumasi adehyeman se wunya ba bedu adehyeman a Dr. Caesar enhwe ni mu hwa ehwa na simple plus yaso ye no ewo what oba kejeti anzo a wugina getu a opposite kejeti a getu no yaso ye no ba ko wa ha wo wa akiri na wutie ye na wo pese wo ton ye nioma ni bia eno na ye papa o nso de bejudin fra yen kanioma a wo pe ye mo ne bo no tuafa momo fama yen na yen sende nioma ne mfamrew what ebia wuntumi makumase a ena se wonso wokumase ya ne mpotemo na wo befa phone accessories udwa na udi a bra simple plus wona befa papa no
da ne de bekasa kwa we de oton ne omapa wo na wo nso wo fie na wo pe maako bi na wato menko miemfa nko bu nsa nko mo adefo bra beto simple plus de ni bi ya number ni eje frɛ yɛn ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 unya fresh akoma wo ya simple plus for ebeje so yɛro bɛkasa de wonti ase ne yɛbɛkyerem na wie ya no aka ya hyɛ ne nso se kubi herbal powder ɛno nso abedwa so da bia me ka kubi asɛm ana me sresre onuada zanie minim de mahunu nim de mate enti na me ka na me sresre kubi herbal powder no ɛyɛ mema dia ɛma sɛbesɛbe mo adɔfonom ayeyɛ yɛ mmere wɔ mpam no mukurunom ayeyɛ yɛ mmere no mesrɛ mo muntie monkonkoto kubi herbal powder ni bi na momfa nkɔkyɛ wɔn sɛ wonya kube nsu a ɔnsa bi mum ɔnkanum na wɔnom sɛ wonya nsuo deda mesi sabi gum na kanum na nom sɛ ye kokokura na odi a sabi gum kanum ma no na wɔnom bɛma yɛ ho aduro obi oyi match we di ma bɔ ho ka o tinu akotototo enu bi efifirifiri aman bi so na sebe ebe wo hweyie na natural wine yes an ye organic ya make kamfo ma na wie eye kubi herbal powder eye Ghana ni osofo asamwa na waye sa kubi herbal powder we di aba sebe be ma de o mensem ni se wugina so se wa nyina so ada bia ma be ya o cho so pese nigye ba wo de pekubi herbal powder bi na wo de to wo bete de make na se you go see power day power day what you say oba Otec 1029Fm ha hwehwe Asem Beba Dabi before office ho a ubenya bi ato afri ho okoposa heba ewumrum misi heba wumrum blessed require wumrum ubenya bi ato ho okofa ata drug store ewa abu akwakofodia station ho ba bi adavi to aduane no a ubenya bi ato afri ho okofa ata corona drug store wo mfensi adankwa ami obenroma asore no a ehon so ubenya bi ato o pese wonne sofo asamwa wono na akofa kubi herbal powder wayo no de aba na edi amanfo nsem ma wono no one ne bekasa ne no mani eje frɛ no ate 0244 16 6602 0244 16 6602 ena 0243 50 5775 0243 50 5775 unya fresa homa we ya yabeje so ye no bekasa na de wonti ase no ye bekire mu amawo awa de achi ami oyi akra krachi ne ho akwa akoka adwa kesie kai na adai oye Ghana ni de hye ayo amanfo so voice note e kire tricks ne nso bi aba mebo onye mame ye na yi mame ena watu kwan afri oman Ghana yi mu osena na Krobea I am a Ghanaian but based in the United States of America. Oh yeah, United dear. America bruchimani mu ena owura yi wafri oman yi mu a wakwa akobo ne sesen. Krachi kire se sebe adoye woni mu. Yeah, nyame so be hira no. O say I am a generous person. Se wokura bi na wode ma obi a enye ne ya. Nanso na ya Yaw Asante say die asem watom. Se woni wabedwafo ansomi mu a manhwe ya mabrabo ya sei. Ewo obi man so. Midinka behia Ghana ni a ono nso ewa ama no ne ha. Ene ne tenai. Na Krobea ya setena no ekoso. Emwa esese medebua ewura no bia no. Ayo. Na de akoye ye ne se okokohia abrante afufuro bi. Enti sebe me babe dane tamfo. Ede ma no. Ya se ye ya make say ababa wa no she gave me a broken heart. Ababa wa ne te makoma. Ya ne ya akoma tia na Krobea ano ohye. Enti me ye madwene se me wo me mamienu dada wo Ghana ha enti nya de se oba pa wo de oba de
mefa bi ato me ho so bio obetimi dia me na ya adwen okay so obetimi dia enti nana ebre koso no wa wani tuase sesei de ewiase no abeye ntentan wiase enti menamon tentan ne so Facebook to be specific okay ena me koko hia ababa we bi se wa be chat me je se wa be bɔ no nkomo obɛbɔ nkomo a ɔdan ne ho adi kyerɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔno nso yɛ Ghana ni a ɔte Kumase na ne papa wabodi no wa haba mi ntumi modi no ɛwɔ afidie yi so ɔsɛ ne papa yɛ ɔdefoɔ paa bi wɔ Kumase ya ne papa yɛ defoɔ paa papa no wɔ Kumase ya papa no ofiri krapa ɔyɛ defoɔ paa ɛwɔ Kumase ya abaya ne ka kyerɛ ne sɛ ɔno mom ɛna ɛyɛ ne papa na ɔyɛ adwuma ɛno nso mi ntumi modi ayaresabea kakra kabia ɛwɔ Kumase yi ɛno no ɔka sɛ ɔyɛ hɔ adwuma enti akra menene kasa te sɛ adamfo a mahia no ɛwɔ ntentan ne so nana yeguso wɔ yɛ namfo fam dako mekɔ adwuma baaye na wo frɛ me wo WhatsApp ne so a ɔde betum anim sɛ ɔne me akasa hunu sɛ me yɛ ni paapa enti ene yɛ te saa de a ɔpɛ sɛ ɔne me tena twempena nana ɔde saa asɛm to manim no nokre mesew sɛ ɛsa kɔ kae me Ghana ni na obedi mabro wɔ aburukyire ha no enti me ka kyerɛ ne sɛ no I am not ready me nya ready sɛ metwempena enti nkomodie ne koso da bia no ɔtwemadwene de ba begyina sikani ba de empena twen ne so ɔma me hunu ɛne ebeto da bi kura no ɔse otumi yɛ me papa se na ne gye ho adwuma me do kyerɛ me colleagues no ɔmo nso se o yɛ nice man enti na na saa nsɛm no a wɔkeka ne nti ɛma me beto mu ma no afa ibeto mu ma no me ni awura yi te hɔ ɛtɔ de bi a ɔfrɛ me ɛtɔ de bi a me nso me frɛ no phone so mpena twen na taase ɛtɔ de bi a me pɛsɛ me ne no kasa ɛwɔ afidie video ni bi so ɛno de wɔ mpene na sɛ me yɛ pɛ no aka kyerɛ me sɛ ne camera no asɛe enti nyadeɛ sɛ metumi na kasa na me de ma nwene bɔne ankɔ akyiri na de kɔyɛ yɛ ne kɔba ya ne sɛ ɔde abetum anim sesei yaba betena sɛ deɛ waba sɛ gɛ na akɔ sene pɛ ama ɔno nso ate aseɛ na deɛ wɔno nso anwene ankɔ akyiri na wanhunu ne sɛ ɔnyɛ nipa bɔne na kyerɛ sɛ papa no obo ne din sɛ yɛ ne papa sikani ba de obi apɛ o okay enti na madwene yɛ ankɔ hɔ ana me yɛ madwene sɛ ɛne ɛte saa de a yɛ ntena enti asetena ni mu no me wɔ hɔ no ɔbɛka kyerɛ me sɛ project bi aba ɛwɔ wɔ no mu adwuma ni mu na project no a aba ɛwɔ adwuma ni mu no ɛyɛ sika ne yɛde hyɛm sɛ wodi sika ne hyɛm a sɛ sika ne san ba back in folds kyerɛ sɛ ebi ba bom double enti ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ me no I became interested. Many benje ho say ene me nso me di misika be hyem. Eye di adwuma wose e bi wo ho no mo a hospital ne oman ye ne aton enti e ba sa no a sika wom na wo uni ze sa hospital kakraka we wo mo nya sa adwuma no ha e ba ye kura e ka ye nye ina enka yi kura ye oh wadwene nko sa ade we so o si okay enti ono nso te ase e de ma no e hya ase so odi sika ehihye ne mu o se nana matuatue sika de ahye mu ama sese me kan a sika 1.572 billion 1 billion yeah 500 and something million that's all and what they are send the girl any obenya mo ho be because of this lady nana I lost my job here o se enam se awura we sunti no na adwuma kora san ba be sei de ye nie ono nso eso o ye adwuma wo health facility just a head plus head okay enti equals to adwuma baby a ono ne eye yi ne nsafoa e wo ne ho na abaya no friend the lady called me and told me that all my denioma ne ba no are requesting for money enti ententem wo the pressure sine so onko sende mfama ono so wadwuma mu
etu oye na dwen se ne o sere kwan na wa mo bi ahwedachi no akɔyɛ fast akɔsɛn diska no no asa ba adwuma mu sɛ wɔn akɔ ni wura fi baabi enioma nsafo na ɛwɔ ne hɔ no ɔde safo na gudu ɛde kɔ akɔsɛn diska no ɔde kɔsɛn diska aho peprenti ɔn sɛ abrɔfo nso deɛ sɛbe wɔn so nsɛmfo so ɔdonti sikanti ɔkɔ ɔde kɔɔyɛ no ɔwɔ hɔ sɛndiska na no hu sɛ kɔɔso ba adwuma ni mu mpanyinfo frɛ no no sɛ asɛm asi ɔkɔbɔ na taa so pɛ a safo ɛde hyɛ ko safo ahene de pie safo ahene ebi aga na ha de aga benya safo ahene asɛm na asi abotire wunya safo ahene ɔbɔ ɛna ɔsɛ ne yam hye no enti ɔpeke yɛ no ɛna ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔde ensafo ne kɔ osi ye mo nsafo ahene na nsafo de kɔ ye hia nneɔma nso wɔ hɔ enti ɛsɛ sɛ ye bu ani because all calculated from baabi ɔkɔ sendis kan ne adwuma mu hɔ no na be take some minutes ansa na watu enti ye bu ani ɔkɔ ye sɛ take committee need to review mu enti ye tie review ni mu nsɛm no na de akɔba ne sɛ adwuma ne hyehyɛye ɛna wa ni so ɔsɛ na me charge sɛ de ma me 1 and say abandoning my duty post so we free adwuma baabi a ono tie se so ye na adwuma to ekɔ 2 ɔwa adwuma ense se opie no mu provide essential services dia ma nipa na wagya hokɔ nipa betumi awuwo me na mono nti tie ye na che se amfa ene yi na de sika nkese so nya adi free adwuma ni mu se bi anko ye na dwen se me kokora na se sika ni nyina hwere no je so obeje Ghana de no aka ni nyina de akira ba ya no na Krobea dako enwuna dwo maye madwene se me kofre wura ya me frɛ na number block block no kai o se na dwuma ne hwere ni wie ye no ofre awuraba no a saa bre na wono mo aye nhyehyɛ ye nyina plans were underway say ye ba be ware enti wo ba be ye girl ne ho ade enti wo be ba o ofre girl ne number block sisi ya girl na block no mie ni wo Yesu din mu na bie metie mo asem wei akyere me so akyere makoma me ye me ho hwe a enye yi na ya Krobea Asante badwuma bɔ me sɛ sika nka metumi de aba be ye bibi kura wɔ Ghana ewura ya gye de na ono wa bedwafo mo betumi aya aboa me Yesu din mu number ni mie adofo krachi na semo a ode abeto yanimu nie na ayo sɛ yie no ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ na nabi abedu ɔne ne ba ne wa ha enti ɔno mo abai de yeni nkomo na yewia yebehunu de ebehwo aburukyerefo yi mo mamani na ho we wa mo de ya Ghana fo bi na no ye nte ya na krachi bi ono sebe wo bi ya ni sabi on de omo sende wan hwe ya social media woni obi kasa hwe na no TikTok do so me wo hwa na no ma bi aba be chat me ewo TikTok ye wo ba no obo no ye nya bi o we de ma anye waje na bi na wa be chat me wo de mo hwe ni photo na eda ho no wo mo san so the sexy picture ne ho fe e na de to ho we no mu yi nkokora hwe fom no eni asofo enti wo the sexy picture beto no aye high yeah e na olumai me so be bo high olumai maji bro no abaye how are you doing olumai mo sa brofo no ya na me mpe no me nya hwe me yanka magaza me nya hwe o say how are you doing me dey doing no kwa me so so dia me nya hwe and I'm say doing well share you olumai brofo afesie ya ma olumai hwe brofo no abaye good I am blessing from Nigeria and you na me soma be bwato ho Ghana now I hear okay
Oh yeah, okay, no. No about body amame. Do you care about something naughty stuff? Hey, now I'm say what drain eh boba. Wuni ma kokra te se me. What the wuram man fini bio. Oh yeah, fino. Ebi a wo de ende be papa o. E ba sa emfinu bio. Oh de ende ga papa. Kai na dwene huhunu se onye nipa ebi a wo hia mo ebi afiri wa na so oba beboa wo. E ya zanfo. Wan hwe ya obeto amanem. Na na bi akwa aba. Ya ja nana. Opanyi na what to say? Ya ho adaruma. Fidi na nyanyu. Me da ho. Mani da na me ya manfo de na me anga sa me kwa akotena ho se meyi me. Sa me ba na me die story sina story asema me kai anse fidi de sire keka kona be yi no. Tu ka tu manam ska yi no. You know. Enkura no wo monye hwe. Ena we wu behwem no na ye be ma bi o. Omo hye da tumi employ oba ka omo ho. Enti wo ye call na no de am oba ni mom akasa ne wakasa. Enye sa na video ndie. I remember mu hwe you appreciate for the nkanka. Do you care about something not you say yes no Sunday and nyoma de amao ani agiye menya ge wanya asem. And na we na bigo eba mixture. Ene na bigo eba capsules. Ono kasama fo aba. Ewie momfa yemura muwe. You the din kai na mechia watiefo no ahwefo. Good. Na amanfo team nkache. Sure. Ai na de masaba. Good. Ai babe sra atiefo. Good. Atiefo pa ya mutie da bia. Em se ntifuni ho a mpanyfo sa pagya for ho. Ti mama kura me bai esi manan. Eye adura ye de aba edwaso a yato din na bi no. Eye infection aduru. Ti utie me bretia wa bia eye infection. Se infection tetew ha wadwen a tie me na de kono maduro ni bi na hwa ade. Good. Se oba o menses entimi nsisi wo na wo pa wo be ye dinama. Emma. Obesi de batimi anyin se. De ebie kwan ni ntumi nye yie. Tabra ya wo se nye yie. Entimi emma so sa entinu sa no o menses nsisi so agi se onya adu na fe na bi no. Na fa ni nsuo no to paye na no patu anwumretu na nkle na afiri wo kono wo kuna tuku ya friend man mra na o mesrawo. Enu ano no wafaba. Good. Oba pampa boni agi wa himfie be ma be fa no agya wasi akwantimfin. Ono a wontimi nka no crunch se se ma me pampa bi wo. Eno no woni e wakokoduro na etumi ka. Sa pepepe. De ka no edin na wa betima akasoso ne se nipa no pe wasem. Etimi se oba be ma be fa no wasi wo be fa no agya mu be fa no ayo sei e ma me ball se ball. Numna na bi ni bi wate. Good. Onuma eyi adura onum fa wonum na yi efin fa oba se be wase. Wow. Be yi fin afa wase pampa ni nyina be clean ni nyina. Efiri ho kono ye ka ma om ye ma ye be kai waka ho. Good. Men kan dwamanum nkira woda. Men kan dwamanum ene ye brenda ye tie na nka na go wura bi kura ase wo adanse kese bidi e wa fidie so se nka ye duru ha ye mfre no. Oh. Enso so brena ye tia. Oh. Enti me hwese ene na otwetende ye be mana kasa. Sure. Owura ifre me bretie wa bi. Osi ni shua se me kan sa e twi kasa nti ni shua. Di shua hono. Ntohwe no. Ni ntohwe na ho. Ama de be ma no aka kiti sa abofra de ye twa. Oh. Ofre me na jese e ni brisem. Ngo se aduro no wato bia ma nkrofo pen na obusam se onum bia bebo anam tutumrika kotobi no koto aduro no bi ototo amienu onum to ba kun wi wo se ne be ma ne hwo ne nyina atwe ama be ma na sa aworo ne na no wo frɛ me pa wo muslim the way wo si di nkremu alabike kasa ebom pa ye ma me no binji ni se dire kura bom ya mewu aduro na boa wow wo se ne nabi aduro wi de ko so aban so mu na the whole Ghana baby ye di because hospitals ye de hwenipa na am sin the cre waka na so se bebam no edin man we wom ne de ente sa enti no so wa dance di kase enti bire ni enti nyambo ase papa se wutie mi a nyambo next week ye be mo kan asem sure wo se wote kasa hodo bro yi wo be kan nyina kasa ni mama sa obi e wote sa kasa ni bia ate aduro ni nka enti mi so na na bi aduro no enya dra ye tu futuro gu atiefu ani me ka me nkwam kasa me so me se me kasa ama time no nyina ma fa time no nyina enti me di me number no e to mframam
minu ye chie so be kasa bi minu ye chie kasa wi a na ye de emia mia bi won de atoto mframam na afi yapon de bia me kam se enye kasa tenten na ma aduro ye nam ye de afidie ma de whole day na me kasa ma de chi ne sa aduro nya na nye na me kasa bi tia wa bi na wuti me ne na akoto aduro na bo se eye ana se nye ubehu power bete power tina na bi mi number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 minu ache kakra usu nim fa duro no kama tiefo na atiefo tiu wole Ghana mai nyamina esiramu esanse ene doctor waba abesraye na ne nsama wo ka nyina na wiye nyina ne se wonya enamu yade a na wiye nyina enyina na bigo eba good se wonya enamu yade a na wiye nyina ne na bigo eba mesa kone kotobi okay na mesa wo se unu hu da obi se manuma duro saa mi hu hwe na mpenifo ka se bi se sabi se wote unya accident a ye be you free wa ye sa do betena kam ana edwa ko hospital sure e che se aduro no wonnom sadian kwa na unya bia e ba be wie na na bia nim enti ko drugstore bia herbal center bia over the counter bia okwa wo so pen na bigo e ba mesa capsules sadian na doctor kan ye no na pam mienu anwumre mienu binu abema wasani mobile money asani message bo fo kase ani obaya kasa midnight saa obaya ti ase park yi na da hoyi spectators yaba referee yaba ball aba yabom bagro ne hwe obi ball first half we second half ozo ntimi mo biu waye mre FIFA mre mu no se wo set 20 goals first half na second half wa mbokra wa ma opponent na we ni ya ti ase enti wo se utimi bo 90 minutes ni wie utimi bo wie a oba no obasa ba return match esanse match no wo bo ni ye nani beje wo ye be ma sika ne sabi ase ye ho na ma ye be ma yeah ubotom no sisim obi wo ha oni botom nanso ne sisim nti wonam kuma se odidi kwa enti minu ya be ma se adwuma samo ya de ma na se wuni bia mesrew wo sisim de ema no so mo didi wuntini ho meka se ntini ne nso mwa na nabigo eba mesa ene ne capsule ono anu wadru ye midi room kakra se de ma ne basa ne infection se wunya esel mema yo esel mema yo nyi obi o hwa ne de no esore odi wura ma pa obi o so bia be na otwem yenu na otwem nsakra no onte ne nka e bo ne nka ye mo se ye usa fi obi hu anse be ma no na efon na afon atwea kom esa kwabrani de bia betu nsawe be wen sasa be ma so pa so de so be ma be firi unsa de nko adwuma firi unsa no kwasem kwabrani didi ni ntirim no ntiri ba ko ne ye basa ye de bedi pa kese pa ne de sense ye ha mu no ai adafo ba ko de o ka chense se won ko we poison we na de be mamba ye de se agire wa dwena anyo fast and kanjo se mebuo obekọ akọre koku na ya se hian chere num eno nso wo ho ai nti won de o ka duro ne se wan ka se mebuo na se o ye wakoye akowu ahyew simisro be ma utie mi a mama amayo ehu hiam tima eni ahoden ena fadua ba ko ne de wa ahode de enua nso ne guso nokre ne de ba ya te ase be ma ho mra so awade mi onu nye wo bo aho na mre ahoden wo fom wo ti ba ku ikura mi timi ko se yan ne no afa ne sa na be ma ahoden wo tumi ware mi enu miensa me na ware nson me na wode aduru che me no nson wo ware nson na kwadwa de ne wode ne yiri din bonyom nko no da akonyo ya jijida mu no sankuyo no obo jejereje abreja sasasa santwa wodi ne yire no beso anyom no obo efe kwa oni bia so wo obo braso so what you say timisraw utie mi a hwehwe na nabi go heba mixture no oba pampan bo na hawo problem bia wo hemfie no numbi na wa behu
baabi a ne bi wɔ no nana ya no ankrofo frɛ fatum mame mede tutum sisi a pepa atiefo mu ntie me baabi a mebɔ bobɔ sɛ baabi saa bɛn wa tutumrika kɔ ne kɔtɔ aduro no bi atufo nko pie fe hɔ tafo ni road apidan keba wokɔ hɔ a wobɛnya bi misty heba ɛwɔ bi dani heba wɔ bi hap me wo ya wɔ wasafo oyɛ hɔnom no wɔ bi fred mens ɛwɔ ke wɔ bi fɔdwo bɛkwaifo mu nkɔ fɔdwo hɔ fɔdwo heba mbɛnya bi wɔ hɔ bogoso unique heba wobɛnya bi entonso aboa so simple pharmacy wo mo nzongo hɔ adum promise heba wokɔ hɔ a wobɛnya bi kasi great amsam heba oben samsung one samsung ni ɛyɛ opposite entonso white house ana china house wokɔ hɔ a bɛnya bi wɔ hɔ Bremen UGC Asabre Junction hwa kwada so Pokan Junction abuakwa Osis abuakwa Pure Leaf Heba omunyina ben police station no Arms Heba wo Abreport Junction top amazing otafo Methodist Asonda no nchen hwa ejoso ampaba me come for your healing Heba also wo ampaba me ukɔ bi wo honom na adusa Makro Junction Goy filling station hwa 100 mamiedusa ho so for light tina tet Heba wo mu obi handa swami Casablanca pharmacy Chronom Big Brother onsusu obi ho Tech Junction Juruponia pharmacy anaze KK pharmacy woni Juruponia nyina ebo so omu nyina akwa obenya bi ode no kwada so ahemfie ni opposite hwa house bi ho apiedu Sombo Heba obenya bi abuabu 31st market abuabu station 31st market hwa ramatu onso ho onso kɔ hwa obenya bi ana atonsu Monaco Junction hososo ebi ho abuabu number 2 Tofik Masalachi ni nche hwa Robert ho hoso obenya bi ho ahojo adehye FM ene Kumase FM honoma ukɔ hwa obenya bi Korongo ena Korongo uko living home also Korongo susu ebi ho nom kwada so Pokan Junction se ma hokra ma boso ma boso ona oboase Smart Heba Smart Heba kode in boost enda tepa uko adumura ho a adumura ahoso ko ho a obenya bi enduo no ba bi kakra bi ne ya na ye di ne keka no die je nim na doso nti atiefo pambe number no sa to fama ye na wa frame number bia ya wa bia wo no akọ no akọ enduo ni bi ato fama ye Nana bi number ni 0549 99 92 53 0549 99 92 53 eyinu so na say mema de na short e je bi aba powder okay powder no etu fra o de freme eno ano freme powder no freme eno ano no on sabe ka bi medase wakasa no ka we no ho a obehu ade yes yada mase electricity ahoma titi pepa what yes yada mase chei nyangopo nsha mo pa adofo nanabi herbal go nanabi go mixture ene ne capsules ho nkomo ene ne nanabi ene ne ba no aba beseye no de aka ye wana montio kopebi nato na wo use a ebeboa wo enesha ne nso se Samas Royal Company Limited ono mo a ede clear pack natural mineral water aba no say emfinhia dunie eno ono mo aye nsuo yo clear pack nsuo ne ye kama se nyangopo onhyiramo clear pack natural mineral water is 10 years this year what you say enti 10th year anniversary no adofo ye be din den yani ya declare pack abano Samas Royal Company Limited ye be di 10 years no shaden so say October 17th bosomi ye wemu ne da etoso dunson ye be ye float ne da etoso edu nwotwe no anopa no ye be ye clean up exercise e wo trede di aba pachi awia no ye be ye fan games e wo pachi park football park ne so Otec FM kra ye be bobi sack race e be koso tag of peace ene dodo na ne be koso on the 20th October busumi de to so aduonu customer service day eno de donation director na ankasa ne mpanyimfo ebe chensuo no bi nom ne adnioma esese ye de che ye clients ne ye customers ye beye na 22nd busumi de to so aduonu mienu no yakoye donation ankasa ewo orphanage Kumasi ha ye be kwa ku donate 24th of October any activation Clear Park e wo trade ni pachi ye beche free water
nsuo no yɛbɛkyɛ de ama amanfoɔ saa na ne 25th October no yɛayɛ free hair screening ɛwɔ Samas Company Limited premises ho na nwumre no dinner ene awards night na 26 October no yɛde aseda ma Awurade Nyankopɔn enti Samas Royal Company Limited say yɛnka wɔn ho ne mfinhyia du a ɔyɛ Clear Park Natural Mineral Water wadie no ɔmfa aseda ma Nyankopɔn awiai ya Bolivia Enterprise for Nyankopɔn hyira mo nso nyamo kɛse sɛ wo ba Kumasi Sofo line alignment ho a multi home ne hwɛ animu ɛhɔ ne yɛwɔ yɛn ne yɛde Future Life Smart Foods no ɛsa yadeɛ wotie mi seesei na wo yɛ obi a yadeɛ bi abɛtie draw wo yɛ ho hwie nye yi a wo bɛba no abɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn na yɛn yɛ hu yɛ nuane no mu no deɛ sɛ yɛde ma adie sɛ bɛyɛ abɛnyu ahoɔden wate Future Life waduane yɛ vitamins ni minerals aduonu miɛnsa ne wom amino acids edum kunu ne wom omega 3 inulin selenium protein energy fiber ahyɛmu matɔntwɔm enti bɛkyerɛ yɛ adeɛ mu aduane nkodi n'anyu ahotɔ wate yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛnɛ sɛ Kyeduma se Rural Bank PLC oba Asante mai mu a yɛwɔ nkorabata ahodoɔ nwɔtwe yɛwɔ mobilization centers miɛnsa wokɔ sɛ Kyeduma se a yɛ branch ne bɛndwa no oba adwira a yɛ branch ne bɛn GPRTU for dan no oba Kumasi akwa abiri Kenya se heya yɛwɔ abrosan se hɔ a station hɔ a yɛ bɛn Kenya se M school no oba Kumasi anwraga yɛwɔ jene dwom hɔ oba aboabo a yɛwɔ post office n'akyi asonwa se kwan yi so oba tafo a yɛ bɛn club 600 ana mofre true school no ɛna sɛ oba edum nso a yɛwɔ boss FM akyi hɔ aha ɛna oba Mozongo second station hɔ nso a ɛno nso yɛwɔ second station hɔ a yɛwɔ mobilization center miɛnsa baako wɔ anyinasu in the Adwira Kyeduma se municipality mu baako wɔ Kyekyewrɛ afigya kwa abere north mu ɛna baako wɔ Edigwan in the Mampɔn municipal mu wate aseɛ na deɛ meka ne sɛ wopɛ sɛ wobie account wɔ yɛn nkyɛn a yɛn ne ɛba yɛ mfie aduanan num nie 45 years and still counting bebie current account wɔ ha bebie corporate current account wɔ ha savings account susu account me badaakye account fixed deposit no interest rate ne yɛ ɛna money transfer bi a pɛ sɛ oyɛ bia no bra ne yɛnhyia yɛbɛyɛ ma wo sɛ ɔne yɛdi dwa a ɛho mfasoɔ yɛ pii ɔpɛ bosea onua dasani ahohia brɛ mu nti ne yɛgya bɔ werɛ wu woyɛ aban adwuma yɛni woyɛ ankorankora adwuma yɛni wotu susu wɔ yɛ hɔ yɛma susu low ɛna woyɛ kuo mu betumi aka mo ho abɔ ma bɛgye bosea akuafoɔ mu betumi abɛgye bosea yɛwɔ bosea baako a wode hyia bi afirim kura no na sɛ wo ho kyerɛw na wo ne edi dwa yɛbɛma bosea ma ade akɔyɛ da yie wompɛ we na apɛde yɛ gye number biribi a wonte ase bi afrɛ yɛ ɛyɛ 050 168 2737 ɛna 050 161 7924 awiai Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood adofo papa no aben papa no wadru ena wi ameka de kyerɛ wo so onipa da sani awutie na sebe o mensem ni ho ha ɛda fam awu wo ya ne hwienye yie de obetumi apagya Nyankopɔn nam ne so obepagya ama wo apagya amanfo kasa apagya ɛyɛ Dr. Dawood yeah oye oba opawo ema wo ne papa no hyia adekodi abeda ne si akwan ma wuntumi wo no obeyi firi ho bɛyɛ hwehwɛmu ayi afiri wa ma ho atɔ mu asuro konodua yade de mu ato fam no muntie mi o na momra Dr. Dawood ho papa ne waduro sɛ sikyire yade haw emoja broso hepatitis B anenemu yade wode yɛ ulcer ana prostate no wanya kokoramuom wode yɛ fibroid ana koko na etete wo bra egye so krapa ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wom no saa dan no amu an yɛwɔ yɛ number yɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 and ahomka heat patch ono mo abey 2025 and beyond oni others any heat ni be feel you ama pains ni nyina afiri hɔ akwa ma wato ahomka
heat patch say ya make ho asem kire wi oba Janai pharmacy wopatase Afadio pharmacy wobantama Coastal pharmacy wadum pampa so okwa Fredimens Lancer pharmacy Endom pharmacy ke ho ene joso PFA pharmacy watafo se wa heba wasante mampon ubenya bi na dia homka heat patch yiye ene se wode wote yaw bia wo ni peduan ba bia se wapo ne wapo so na yaw ya se wa yase onsabuo mu no wote yaw pa ukotodwe hwe hefa na yaw ni peduan mu tia homka heat patch no fatare ho na wode tare ho a ube feel se heat ne bon kakra bo dide ni nyina no na yi yaw ni free ho ebe yi yaw no one time quick onia few minutes na wa you okay umpewe na apede yen ko pebito ba bia magire wi na bebo wa unti bibia se ano afre yen e wo 0248509003 ena 0536645334 unya first number we ya ahomka heat patch yesi feel heat no ya beje so ne aboa wo bibia be ye fine and now we abapa mo yenso ye the biggest online shop in Ghana Uniada sani wutiemi hey aba oni ebedidwa obekọ Google Play Store ana App Store na wako download yen app no na Uniada sani wawuram na de bie hiawo se onipa da sani no ubenya bi atọ wa ha enioma hodo aye ton wa hanya asem kitu nya da bia na abekurukura se ukokuruma kodidwa wo to de bia atena ofie nioma aye use wo kitchen nyina aye ton bi de yentade de adi nua na aye meka wardrobe meka bed meka nkonwa de adi dua na aye bia name it yetobi ene nioma aye use nipa da se ne boa yen wo ye dem ye ankasa personal te se phone laptop fan TV air condition nom ne de keka ho no ni nyina nso yetobi obe click na wa order na wo tuaka na ye de abrew nationwide delivery baby a wo bia de bebrew hwa abapa portable washing machine kura no eye 399 umpe wi na apede yen ena woni phone na de be download yen app ne de age number yi frɛ yen kan de wo pɛ ye won bo nkyerɛ tuaka ne yen famrew ye water for 3 miles Sakasaka Park the biggest and trusted online shop eye abapa mall number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 we digital herbal for yani yedi grow fine herbal tonic no aba grow fine herbal tonic me pam chaw eduro we yadura so nipa da sani o yare o unyare o fatu trim nanonum bi wate na wo de sese wanum ato awuntumi ne di wote ho won sa no na itumi ye otititi wote ho wo da edura na dura awuntumi na wo wasori anopa na honam san ye wo ya wo kura de wo nsabuo mu kura de no eye no mesrew wo experience mensra de so obi de atwama obi de be moja babro so mesremeka obi nso de sebe obu ana ye ne ya kona koto grow fine herbal tonic na aduro ne ye oba Otec fia obenya bi ato ba bi eto nu obi anso kwa abenya bi wonyare na no mo a ema the necessary vitamins ma ho ye den wo wadwuma mu ye number ye 0244 596532 0244 59 65 32 Udi de Josephine Nantwi uye student ewo KUSC o level 300 ene Josephine eye wa woda wabusua se ene wudi wa wodai ose nyankopon hira ma wate nyankopon hira o onya okese omoa wo na wontutu anamo emfansie a very happy birthday to you Josephine. God bless you. Mami esi eidu mbro eni wudin. Na anu ya na wuwie school wa Achimota Senior High School. Ene mami esi wanya afeko aka honfie ho. O papa so odo wate Sylvester edu mbro. O wo kofodua oso odo pa o sire nyankopon hira na ho bambo de mawo. Se nkoso anya okese emoa wo ni ntutu anamo nso mfansie wate. Good. A happy birthday to you. Uye papa ine yere. Udi de Alberta Efrifa Dakon Otec Junction. Wukuru David Efrifa ya wo ye taxi driver. Wo Otec Ntenkrono nsane station. Woso do pa. Wose ene ye wawo dai. Wose nyankopon hira ma wate. Nyankopon nya okese womoa wo na oma wanamo nso ensie. Na me ka kire ose Volta Drill Limited for ye de eyensuo ni yetu nsuo.
yeah so you be a ho kire bi abeto so pa wo nsutuo ho a wonu mu anim tu ene ye frɛ won e volta drill for so you be a sebe o pedi obetumi atu nsupa wo fie ho de ama wo a e volta drill for oni ada sani frɛ ye de mfidie firi amanone aba ye wa animdifu anim nsuo de tu ne yentu ne yiye emfama wo wa man kwanchefo bi abetu na problem abama frɛ ye ye beba besiesie ne kama e de ama wo ahodo da aban ne main office no wo sunwan tachima ne do ma nyina nso ye won krabata ye number ye 0244 299520 and 0266 43 2210 3p garlic mixture no eno nso ye dropi work for ene de aba edro we wunya bi no mo a natural garlic wom enti ma power for your daily activities utie mi da bia ya no aye weak o pressure nyina ye o cholesterol wosoro immune system ne mfanshi ye waposo ye oya to de bi kura na oba bia ho no hwe bra misti ye ba kolnak dan heba ne ba bi eton no bia kasa me pe 3p garlic mixture unya bia wawie unti bibia se ano afre 0248928824 and 0201000021 Krobea ya de adofo papa na sem no a ode betu ye nim no nyankopon ya adomo a ye bekoso na ye de aya adesua e de ama one ye wo Ghana ha ene wone a ewo amanone oteme nka me de Krobea na Yaw Asante ene jataba ebo ahihye adwumadie ma ye de besomo kwadwo mo ono nso de ye content ane so ba bia wo bia unya ye hweye ote obo ade akyi amenka ote eja kwa amenka nyankopon nhira wo nhira me na wontutu ye nyina ya na mo nso nsiye na kai wo wi asese ade ba ko a enye eye